owia de ne han twɛw wɔde ɛhyew afrɛw sɛ wada kyɛ na sɔre oda akosi dabɛi yatiemu afini nanso yɛnte wo nka sɛ yɛka yɛmpa sɛ owuo kurade a ɛnkwa ntumi nye afini ɛna ugyae hɔ kɔɔyɛ mom kurobia sante kɔtɔkɔ ame ate aseɛ sɛ kɛtrɛma mporɔ enti ɛna wo nsɛm a woka yɛ no mpepi yɛtae ɛka bi ɛde kyerɛ manfoɔ na ɛnua da kɛtrɛma mporɔ no ɛdi ahim ɛdi atwaguo ɛwɔ wiase afa na nyinaa sɛ wo bɛma na wo bɛyɛ bi na metan kan wɔ fidie so sɛ na yɛbo afari katakyɛw bɛma akwamhene wɔyɛ funtum paa katachie wɔyɛ serebea bɔnkye nana wɔyɛ atwɛntwɛn kɔdeɛ wu a yɛtwɛn no ansa na yakɔsa afini ɛna dasɛi butuyɛ ɛma yɛfunu ɛkɔtɔ mpan nanso yɛwɔ gyidie kɛseɛ sɛ dabi yɛbɛsai ahyia mu biem obɛte ɔmra samoaka ɛwɔ dwumadie we so odifoɔ pɔkɔ abena wate na adwa ɔhene yere maame yɛboa akua asuama bronya wɔya abrewati a bɛma wusu kankan ɔbɛtena se ɛkɔbɛgya sisi mpremu ɛka producers ne ho saa ɛna banso ni de hyɛ kwaku yɛboa ɛka producers ne ho ɔyɔkɔ ba aduana ba nana ya mensa abrampa wɔta frigya ɔka producers no ɔno ane chinchin fidie efruma edema Asem Mpe Nipa dwumadie no okɔ MC a hɔ a Rasford Sompa adidie wɔbɔ adwuma ɛbɔ Sompa Asem Mpe Nipa chidom saa ɛna Kevin wɔyɛ ata na ata no esu no wɔdadin ono so ɛna social media handles Facebook and YouTube no wɔboa ama yakɔso ima school fees ɛne wɔna waka nyina ɛbɔ Asem Mpe Nipa chidom kachre wobi ɔmo nyina ɛse da ɛne afidi dai ɔmo meako ɛde akɔyɛ nim kofro bofo mpa bɛma asuketo am yi pebre na Osei Aboagye Oforisuo ninti Oforisuo meti adwam na mde Asem Mpe Nipa ɛkɔbɔhyɛ asase so ɛne ɛnya asɛm ketewa kra ɛne ɛnya asɛm ketewa kra ɛnya asɛm ketewa ɛno ti yɛ ka kyerɛ ewiase afa na nyina sɛ efiri ɛne anopa ɔman ne yɛ dubuakye ɛtrase na wɔma wiase nyina akye no wɔ dedicate show no edema ketachow bema beyebi wa me ni nyina anu ti kakra ketachow aye no e ka kire se ye manmu ene yo sports of one ba ye dedicate show no edema ketachow bema man 88 news wa ye kan ye nyina no ketachow bema dini nemu anya asem keto akra efiri wo ena eyebola Sompa nkomo baye so for mame dedicate show no adazoa edema ketachow bema sports of one sa babiem sa no mo jo no na babia ya baba beduru de na baton no baba beduru Sompa Asem Mpe Nipa sa dwumadie wei ena ketachow bema man 88 atwetwe kodie wu atwa na san yakosa wono ene serebia bonchena na sa show wei eye show papa no etete da wodi anante mia pi enene wodi bisa Sompa wodi edani gaye anu te na nwumre dwumadi aye di nyina no ye edi ahye ye papa animunyam na kamfo gidie mu no afe no eso a na ye gya ne kwan kra anu te ne nyoma wowo ede wasase su a ehia no nyina oba befa na de na wodi akọ ekwa bi so enu ti enanwumre show no e dedicate ni nyina ede ama man 88 enye yize wodema na nsoso no kropo twedi ampon de betwa wodi ye beko akwa koduru omra samwa empom te sei
Fosu be manyanko padaroma ehoye mema sana eseseba utwumutan we frame enye nipa wu a migide se yewo da etwa to krakra ya friend se 1 year sana ebeka no na feda na fishana na dedika na mfancha kese ma ana boachi ansa debra asokoma pohene migide se onna ne de hye enenne yete a ye kan ho asemi na sompa katacha obema de wokase o kan ho asema ipa ba kusum se o kan asema ye de bepon na ne nyina che wanka bibi nso a na nye nti ye bechia mrante ye busuafo ne adofo a no modo manate na anu bibisa se manate ne kura se kire sen papa no din no sa 88 no cha ne ko ba bia 88 usi ni trasia 88 enti ono abese onponabo man ono no pon ba bia nyeyi na yefuna ewo ba no o de badum asanteman anyway aseman katachao ukaso kana sema okay eti yebadma abusua ene ma nyina se nyina yenhyeden ne adofo titiru nana sumankwa hene nana sumankwa hene nana bebia wo bia nana nyina yanyako Oforisuo yankomra okay pokwa bra bibia boko de tochrai nyame adome hoye enkopo ndawro ma bibia nsi de esi enne no ye papa odi free baby eba ha enfanse oye free ateche mu ewa asase so ade abisi mapoma so enti de na esi no waye bi enim semre pemre be kan no asem ti papa na odi free ateche mu ede bisi mapoma so no ono na ne dwumedie nyina no ye de ama no medasi abrotia Ofoso bema nyame adom me hoye na de besia nso so na esi no nso obi ni nyame ni asemi sebia ye bedi ho ya audience no ye bekoso asre nyankopon se ode ye papa ne kra besie na Abraham kokom na da ne da se de ya na misika no mpo no se ofom no kwan ba kwa na asemi no bi so a erade hwe na doye ene ne tema ene na tentre na ya ono oti wiase na oyema nipa na se otimidi ne mapa ede manipa no so na onfa ne kra entuye emfa emaye nti no se de omna samwa kan yenchia nifa feko ya santimem hase no wodi nifa no enim na naboachi ansa de braba ko di afa asukore mampon hene na ebi nto ono ankasa nso na busia of Kwame mu ne Maxwell mu nyina na ne ho kani nso oba pa Harriet nso no ne enkora ne nyina nso no yensre nyame pa ene nyame ahoden se onfa encheche wonum re na ebre mu odin se ne nimsie nyina na ye ho aka na yakopon hye yenso Asem Mpe Nipa dwumadiefo ne tituru ene adwumaru na ansa na mede ma no be so for so yemfa asida kese nso ma ye papa Blessed Foster or Netara One Media Company no mpanyimfo ne nyina fi se the whole of yesterday they dedicated the whole of the day and the my papa na so be ye advert na so be ton adwaton de wa ha ebia sima ba kwa na se sima miensa kra ne sika ye je na nya asem ketwa no na ye de boy afidie no ho bra also share radio no sunwane nkranza sompa 90.7 ye won nkranza sompa 98.9 ye no so wo sunwane bromantam kropon mo ene sompa 93.1 ye no so asante mantem asem no mo a ene sompa tv no so ne ba bia Athara One Media Company ye mfidie ni bi wo bia no ode ni nyina bo papa ne ho dawura na ye sefata se ye dana se yen kan kire nse nyankopon hira no ye nim se wo do papa ne ye ena anope na metie no won kranza ose papa ne nim de ne nsen kan bia wo ye no nyo bia na wo afidie yi dwume krom ase no bia oto a
obeye ne saba papa no hu bibi so no nko bi ewo ne mu nti no se bibi saba no so ne de obetimi anti ye na Dr. Blessed Foster said de wa hwere bia no since day one na keteche obema to form ebesi ene ya eye na fidi day voices ahodo a yetie keteche one ahodo a yetie no we fidie so TV so ne radio so nyina no wokọ nkranza Sompa 90.7 crowd ya bono poye mantem nyina nya asem keto wo twa voices na da ne da wo ba yese techere mampro nti no oto ye papa no wo se yese nkati asefo krampo ne enso techere mampro omaye papa na de hia a wo hwa wo munim ne dakola no ene won mu di ne ho adanse nti ye mfa se da ne bi ma Dr. Blessed Foster Panyipa baby owo bia de wa hwere ye papa no ho ene ye hu bia no Nyankopon koso anhye wa na mu ofo so me das kankan oh nana ene nya dapa oh yeah ene me kase me ho ya na meboa ne ho nye ene nya dapa kete kra na edru baby a santimam wasi bibi film ne se ko twotwo mutwa eya na ni bra ba cause ohwa santia mamre ne ade a se opani bi free mu a ana wo hene pon bi free mu a na nipa osum bi free mu a na asantimam yi ataidin sanse eni bra den aba nana enye dapa mame kete kra na enso so no empenifo se be yesu kra yijahem eni ade afinie na enne no mera ho me yobi am epenije be mera ente ho betene mera ho ni madukuri ntwa na wo kai se efiada no na emnante ne ka kire me se menkan kire wo se kotokone has bebo Sunday nti ebe kwa akohwebo wonim se enra na ye Sunday kotoko bobo oli se na enye has na onu mhyiaye nti wo frɛ me yawada na me de ne call hospital no yawada na me de ne call hospital wo boache dankwa e free ho no mo no eno ka se no yenko Sofia Boa ho na me de ne call Sofia Boa ho nyame fa Sofia Boa so nkra ensie yi rahu na ye call ho no mo no na o start ni me di ye bai na o start ni me di wo hu komo ni me di wo hu koma na nche ni se owusu yanko na kwada me nchen so papa me nko o se de bia me kana fidie so munyina mo ya we e bia de me nem na nche ni be wo ne nye ene ade wa fa me se ne yonko ne ba ne wo fa ase ne bibia ne nipa wo da horma ho achen a be se 5 na be bu punu owusu mentumi na bra eni nkomo na me ne na kwatena kanum ne edi nkomo sa na ifia memenda ya yi program awie memenda na ya frame sisi ampeni ampa me ko me hia no no sisi ase papa no ebi wo bi Nyankopon fa ne kra ne yede yesi na du ba bi a unim se me ya na menyi ntum se papa na firi mu menyi ntum se me nim se we frame bet ya na menyi ntum sa se we frame menyi ntum sa because se me na me de ko hye mo hwe me no mi no abusuafo no ho nso me no mi no na de ko hye mo hwe me se ya se tena front no fa se na ba masoro ha o ya we o tena ni ente me na me de papa no ko hye mo hwe na eya na menyi ntum pese me je tum bet all the same no aba ne sa enso ye me kan de se Nyankopon tutubo nso Nyankopon bo so bo asase no ho ba bia papa no wo bia ena madam fo ne ba me nchen apotro mezi ho ba me nchen wo se nana mi wu afie he se mranche ma hina mamra ho nana wo de yento aso okay aso twakwan wo kwatwa so wo panini wan aso twakwan wo kwatwa so wo panini wan ya bokwan no kwoto aso no fretete aso no fretete odoma nkoma mampon kontonchi obohia kumanana mampon kontonchi wobohia kumanana ameniam ponana yadi akobo gene tata ayasemu eti ya hwe ni sei ena ye nhyeda nche dwumadi wi so ya hwe ya
isu no betumi aba ma wa hwe bibia betumi ase ne antumi ampon yie ebia keka kona no den abusuya katacho bema manete 8 ofiri mu wo asoko mampon ne wo fa ase ne pon maswell ofia afini ne wo fa ni pon koye no dwumadia no odi ne fie no yemusa se medical culture say da say butu ayefun kotompan enu ti no katacho bema koye no sintobia bana enyoma be atimi wo mu ana maswell ewofia ye hwe kwan a obi afa so a wo hia amrante hene enanwumire wo dwumadi we so enu ti ye kan yadofo nyina se omuko Facebook no Sompa TV Ghana Sompa 93.1 YouTube no enso ye Sompa TV eyo YouTube no abogafo ade no sana Twitter no so eyo Sompa TV Sompa FM enu ti kwanya ofa so a wuhia amrante hene no na omanfo pinu a bi ka efri se doto no a na ene mrante hene eye adwuma ebi AC no na ebi furo ayesa trotro no na de ko wie ya ye no ba hansa na odane agya no ye ene ka ye okay omna samwa sima enum ekwan be na afa so a ushia man 88 ne ho danse ne pa bia wa yama wo sesefata saman fortia sima enum Oforisuo me da se yenchia yatifo ne ahwefo Mantan fan club Man 88 fan club ye obibia Mr. Gabi ene omo amano ne nyina cho Oforisuo ene de odi asema ba na ya na edu mebi won ma obi bebusa se na papa ikura no eye de na sebe wonye mabusuani wonye me bibia na papa me fa se me papa don so fa me se ba ne nanteye me nye sure se obi onama bonti be obitima ko show mu se chinjira me pese me no ye fine enam bibi so na bibi bibi bi shamrante ahene na me obi a first na me pe radio tie pa na me tie radio na se program nyam da na madum no kora na mapie ti me chinchim radio na koto tech na sata na me nwa jata enno ne kambom pa na ye news sata no mo ye news no omrante ka news nti so no ka twia na jata ya dai e de aba English na manage sa program no na biya ya na metie ni program am say papa ide the way ya metie program metie na papa program the ede nti be show me dem a che madwi be ye say papa ide sanka menina enka ana say semne ne ye fan yanka mepe Oforisuo anche na obi lanche na yi na CD on na ye MC me ko bi na mi hu ni seda ete me ko yo mo ya announcement ni say MC ya obeye ye mrante hene ye boa feli katacho wo tek na na de papa na meeting ni ete ye wie bibia wie no na me ko chia na me se me pena sem te se de ya na enwan mbe ye no Oforisuo ete me dream no e come true say papa we no e se me ne be ye fine enfa na ko no enti ne tinti ne tietie mu no obinya de na sem breme sata na nipa no sebe wono so ane oba bia wo ne mpese mebo nipa ne din na one na wo na me na me koye MC ewo madam fo no na wade one oba no in short no oba no wie no enna ye to akora ne din ne wo ware ne so ni nya na me di makotre pa enti de ko wie a ne se akora ni nyiru baabi no na oba no de akwala no akoma bema foforo saa de ne eba ya chepa o de na akoma bema foforo eye madam fo ne ya itime no yi mi adanse oba ne se bema no ye me madam fo no ware ne wo ye no akwala ne nye ne ba eti ye ne namu a me ye kan ho asem akodu baabi no oba na prim na koma ne ma asem no so ene de koma atija sata na mrante ye program bi ewo tek iti e call ye no
ya di asam koda sata papa yi Nyankopon manda bepa gaba ana gaba no mu nyina wo ho te di asam no kom dan wo mo no ya keka ansem no du ba bia no ya yi madansi ame be kasaye no enumu ene tu asam no ehye that said the program aye ne papa ye eti ebeka time a ya ye tu asam no share da no ye be ko no ye ko ho na omo chese mrante yene afiri okoni umakri nti ye so no na asam no wona nsem ti sa na tede ye be ko ni umakri eti mene madam fo no ko ni umakri ko to mrante yene ye ko ye na ababa awa no ne wo fani mpon pa wo te asem ne se asem se na asi no ne wo free takrade aba no to se wo ko ho no no ma directing se owo ni umakri eti ye wa na mrante free se ye wo henfa ye say the wo free anti yemra ye ko to no ne trase dan ko modidie mu a ene no so ye de sorry so ni tu asem ne sheda ye tu asem ne sheda no ani be ye yikura ba enfa se na wotwem yenu ene te se oba na kana no wa poison ho awuda bonten enti asem ne sa koi na ne wo sika bi a ye bo po se sakura ne ba de ka wa bo no ontua madam fo no eti obidi ka betua sika those days 20 million titi sika no to obidi ka betua 10 million to na akoka 10 million eti Oforisuo de koya ne se nipa ya obetua sika yi ono na wa poison ne ho awi eti ye koye no ya ye sako hia mrante ahene wo ni umakri no oho ana omuma papa no ne ge na wo fa no ene ne nana ye mo mrante mo mokota bonten se omuma excuse kakra na mrante ne ye kasasa ti ewie na me so me kacha mrante se me so omuma excuse me ne madam fo no epi ti ye koye no ana me ne madam fo no ko dwen ho se sebe open na ma we na otwa ka tema tutorial na we na bia asem na ya reho obey ya oye sadi wa poison ho awuda bonten asebe ujane na ne ade nyina se okunu ho se asem na to no e nipa bi na hyechi na ma na yes anti wonim de nte ko basa te na fere ni owo de fanyimo ni okunu te na me ka che madam fo ne se yenko ne mfa nkoto mrante nim sikande aka no yenyai yemfa nche sata na tene de no otua no tek kwa me ekoje na katan ya madam fo no se e basa de yaudi enti na odi ya so be gisika no force eti ye be hia ye no na katacho busam se ya mama kwa ba te se de kan ya no de tu na no busam kwa so so katacho wadaroma winsem ni bina na ye fa nenso me ne madam fo ye apriachi katacho me na kokasa se sa sika no nipa ye be gisika fo awe hu eti mene na kasa ya jisika na enye yi ijade che ha na katecho sore no chia me nos uni minyansa na me no be ya adwuma wate wo krom ha ya anam sim wa ya na me remember say me na mre bi me nu me chia wo me boss ani pa no bo no sa nipa so wiase ne abobo nkomo wo office wa na papa no so sore no die ase. In fact, papa ni sui pa se ohun ni sante man ke bi ankoba sa man wo faso no enhu se wu eti katecho damase oho ana oje me number eti oje me number na me so me je me number sa ta phone 3310 ne wo so eti oje me number no ache ana me ofia ache o me ofia sa me da ho ana me hose number me number bi friend me number kwa na say asa free me tim dada eti me fa no simpacho omo ni ana me simpacho na ho anam ne kaso so wona mrante ya bo afeli nam sei papa ono se na wo hen wo kuma se nam se am wa wo ono se bomode ne bra ni wo makrosisi a ana me koi na wo se opese start adwuma bi na okay eti ho na start aware enkomo e wo ni wo makri eti me kwa adwuma bi na eden metimi fa fom fra makom tu bantema me kwa me time na me fa nya wonti me dua na wa chia me say what time is good eti mo ono na ma vera ene wo yi na ma woman ba ko na friend first ono zo nya ne ba bi ko ene dey start here they start here first day me dey kasa wo radio no so e wo ni makri ya tuma me say nya ho bo entam e friend omra samoa na wa ni me nsam ntime tutu ya ewie na
you be a phone line. You did see. I mean, this, you know. And the just okay, so okay, when the man, no. We're full story. A full story. And you just one. I'm out for a jet room. No, I'm not there. Or my some dog of fan hefa, or my some uncle fan hefa near the year, and he could do baby. And check and also you free. If you enough in Temade, as I take no essay, what your program will take. It will be show. My honey be enough here, Casaka cell phones are. Last minute, no friend, Mr. About Fox FM. Intimidiano, be quiet no send the almond, Yabe. Mene papa no, and Temono, why never wanted that. Okay. A quabushuni paddy, do maybe an answer there, it will be on. Name one, and I make casting yame, a fan so. A man no more master more. Men may timidate disappoint me say, or master one equi, a catch or bema. Okay. Medana Sibi, the Lupian and coupon for the cry, and see mammy. And that's him. Poor Cabana. Was you? Namu or the pa. It may be a trim. Nena a program or the pa radio. Na maybe the Asem be a buy. Na se wono satam so no mate papa ndi na emum na me hu ne da na ni hia da nti asem no ekokoba se wo se ekoko meeti katechawo bema ewo Fox FM nti ye ne ma me nyina akoi ampa midru onum no me hu de kire ne se me ne me nwa ba na ye adwuma wo ori panos uni ye fro so from sin ai asi woni me asem wedi Mr. Pa Asem no manem pompro that dinam de tina no kase fe de pompro manem pompro en kasem no mi ankasa betum nan esiso ja wo panyini na nanim so nyam nti o kase manem pompro no mebu mu ase danase tim kom da asem so koto benwa ba na anim on so kase yenya asem no ne mfa man papa no so onim no nti giant actually papa na ansa so frame me mbe nyina ansa so be hia Fox FM hono mo a mbe bobo asem ye de yi etu yi ifo me na hia biu kopim se ye nyina e be hia mo Sompa na ye ba ne kwasem se na menim se ye wura katecho be ma ana na me ba be dinachi ne kwasem na menim da me de menim se ja yenko ya na de kobna ebo a eba be pim Sompa temu ya ne se bibia beto phone so ye friend fra fryer okay ababet okata maninti kamia ko ni bra ba kwamna kamia ko ata se binwa kwa do no asantene no oka mekuru no oka mekuru eti aye se mazi mekuru no omo samo tinti anya umrodi me kwase na me kon se umrodi me kudi se ko watwa ni bra ba me phenomenon ya wate kasa wate but the way o see cars no o de kwaya santini no se ka kan yi a fe de waja tun so nya santini o de bi o na o kasa o ya santini what I say kwamna yenko na bi dum na bi o ka o se o ye wuti kasa no ka o no eti go ba bi o waja tun se o nya na o kan say because waja tun o kan say so kura de wa ya santini o kan say the next waja tun se o nya santini na yenz mani no se wa fe o na sense ma fo e ka ho bi nka so munya nipa o but trap there we be case o ya trap bi say anya tim didi me free ma bi yemu obi ka chem se me ya santini e woni matem se me ka so yenz mani a me nenz ma voice me free ma bi yakọ yenim yakọ kwamna for simi yenko eti ne kwasem me be hu ye na me papa ya me ko yi se me ko na ka me ye rofu bia na me mu papa ya ka papa na me sa so ne ko ye adwuma wa yo ka ne be ye den ohono ebo me shake kakra eti me hwefo no sam se me ka kam ti de bi papa no me kokwa me bo me mu e de ni die man to de me kwa wonya me boni bia na to be papa me ana won ka se we di wo mu ade ti aja kikiri be pie na first day na be pie no e wo dem ya woni me gina ye be gina me nchen me twa picture haya ye be na obi atwu so akonya no ti me choose ye obi gina me nchen na etwa picture ma bro what be gina fat akobren bo na me nim nye e ma nim ai se dwie abro what ni ma se dwie o ma sa mo ade ne nkoye
usu be ma de o jese na boje se na before tata baby na ne man tene na kobla no fo so Aboagye dem fast na patan na tutum ende nyina de twa picture no ho ne atena fi ache mo o de o so sisa na ye ana nyina ko ne nyina de bae ni se katacho be ma so yi mu kakra o de ko na ni mu ni yeye na ni mu ni yeye na ni mu ni yeye fle mu se o be ma o ma se mo asate no obediba o ma se mo obediba obediba no ski akwai katacho be ma bedi ye ni o katacho be ma mo sese uko yeyi emfato anye nyanka asase su de onya nyanka yefo ye kese mo wani zo abegye wo swami ha kwame se yedi nkomo ye kako o se swami de se wani abegye so ha mani ya chipa mo se dum se ne wani nye bata he de wo ba ye de oh sintra me kai na me kan ha de ede kala sen so ha kala de debi kwamna disi no debi mi disi ti kata so be ma abudi ye ni ama sese nyame adawroma amasa mo na nanimu akeka ko semi na ba be ma unya program oh ni nkoyi awon za ma adwa amane adaje tefo mu ntie ni nkoyi ani podi e bo fo so asem de me nka kwamna polo first you want eti mi disi no na mabru wotia so ni nkoyi mi amhwa rotia etimidisi we koye no ah na nyo etimidisi no na katacho be me kobre ye boa sompa obepega me edimisi Asem Mpe Nipa ene wampam me wanyima mfirim wapega me abedru sabre ya Nyankopon basa yadom omani baby papa enama me da seburu okay odifo apo kwabna na wote ne kano Smenseba clinic etajumadi wi echi enya asem keto asokoma pon na wo opesments na kira kwan a no afre no ahomatofo so 0240616061 0240616061 Smenseba clinic odi dwuma pa trader chakopada o machira kwan wa sokoma pon ni Pentecost asode no na eben ho trader chakopada edi ahim wo wiase afa na nyina kanka Ghana ha de enya asem keto akwa ebidie ya posen kane no ne de twiesen na de bidie tumi ye no ano den no na trader chakopada da na di amomanfo nyina ehu edruba bi na se poison ko widie mu a trader chakopada ebetumi aboa pa benya bia to Smenseba dani eba apidan konaka ba misi eba and blazer require yemfra wo mo 0243943413 0243943413 trader chakopada ne man no 21st clinic sciatica expert 21st clinic ba yen omanfo dodo no anom sciatica no esususi efa osirimu onakokomu akosi unate sciatica no eno no yeyi pa na 21st clinic ba wo betu ase na ya de bibire bia da free trinua no kosi unase 21st clinic otu ase no de ama laboratory ene scan ni fidi ahodo pi wodo befam kumasi ahwa overseas one alpha radio no ene ben ho oboase cancer quarters court dancing ho Accra domi market ubehu no ewo ho sunya ne enkranza tachima 21st clinic osinye mini 0540311311 0540311311 ye kwonye kope wo ya papa ngwa ya ifia ejo apa electricals ono ene de signal cable abedwa so o mafo dodo no ena age atum eye kopa wo ya Japan house oni MTN no ene di hwe ni mu RCC taxi rank bu jo apa electricals ye kwonye koto wo ya ba dia eye signal cable ena mekanfo na media ma 0246905898 0246905898 ana 0543934550 yenko jo apu akache na yenko to ya papa emfa enwo ya efie your destination travel services yenko ya kwantusem yehwe ne nye ne ye ema obi kwajusi kani efise sikape edne pa se obi aye na adwene se obekwa akusiki greener pastures ewo abrochimem na waya adwuma atumi abesisi dan no na from kra na your destination travel services omo ene betumi ayama wa bra usika enkodi connection ma he amanfo omo de omasma bedan ze connection bo adi omuzika travel and tour fo bi adi omuzika edi no eche wotwe hunwi e buku nim aye preje omanfo sika we ye mukura ye monim sem amanfo aye jo omo de anya asem keto akura se yen timi ekaze your destination travel services omo adwuma ye kamade a na eso ogitum na ohwe na wakontu sem nyina omo eboa na ye call your destination travel services akachia na e wasokoma pon asokoma porura bag no na edi enhwe ni mu oben Smenseba clinic pa ye yenko ho yakontu sem nyina yemfa enkonkodan no 02572988
084 0257 298 084 and 0206 748767 yako ni yako ntusomina yemfa enko dan no kantan krankan nana ekwaya me fa so a me hia mrantie hene no me hia no Tech FM me ko ho Tech wo me hu se the way a me suban ne me ma bi sitie no radio dwuma beboa me on se nipa on edu ba bia yeso hu talent adoma kire Nyankopon de ma wo na saa time no na me twi taxi na enum no na me yire e ka se odin be ko radio school be ko na me mfa me tin hyeda angesa na wono a de metina se no keka ansem bia na me se me ko school no enti me ko school na me hyeda ko school ne papa nana na me hyeda ko school no papa enti saa time no ono an kasa ne kutua school na admission ni ade na me hu se niam bi wo me mu because e ba ne kasa pa na me tumu se niam akuyi enim kasa na school no krom ho no odimi ohun se school me mpene kro odimi gina kwa ho se ya ohun na wafa taxi dropping no de amame enti na meteta fodo mpum ho no mo enti kan de medu mozongwa say 20 cedis and 10 cedis no betu ya ohun na maka che driver ni say wonyi onfa mame o wonyimi no nim say me nko onyi 2 cedis no onfa 8 cedis aka mame no so ate ase na wakoye na dwuma enti wono ma 8 cedis na me ma free boys na me no mo de akɔwensa me nko school no enti meteta wonim tam ayepon tam no so pepepe na me de me bag abomachi na maba na fanse yebeko school no na awotwe a me ko me make sure say me ku 2 the 2 no ali baba ona na chi twi news o hwe din mentan ko beti me ko so a de on beka se menye bia meye na ali baba ka chem se wusu radio no ayeye no first omo ana omo ka se radio so omo ana omo bonsan wa yi ase omo munim kasa enye school asem kra se wano ate na unim kasa ade a ehia no se obesua adwuma no homra ene ade nti ebia school no anhwa wunwi kopa adwuma ye ali baba bia bi obi Nyankopon sha na kene ben so chwe sports no nti me wife ya no de bag na bomachi ono de bag na bomachi o wa mama dropping no wa de she driver ni nsem na me dru na maka say masa famisi ya me na mama ni scan bi na ma de ni aka no ma free boys na ekuhia ni agi ni ade a na me kodru baabi no ho ana me ka kire ni say me nku school ni biem say me mekwa akotena ho ma ali baba ni kene be na dwa omanu ma kire me say omo kire ma de me nku biem me ye adwuma no nti wo say ana wo say okay anya ne yenko hunu mlante ahene u take na yeto makoma so wo sa tam na yitie no abra wo call new mercury no na yitie no pa na ye call ye na nana adia ewo radio mu adwuma ahoya ewo mu edoso na radio de echen da ahoya ne niema mebebe wo radio woni se me call ye no na mrantia ni omo anu omo no ye adwuma no obi adin because nipa no so o ka chem se me nko na mrantia ni de wontumi ni menya adwuma because afa obi awie man kwankwa nkoto no say okay ena me baaye na de kyen na me sa koye me koye no na o yusu 4x4 kai me koto no ena me se wo fa mpacho mpese me no ye adwuma ena o se na wakọ radio school na me se me koye nso manwie betumi ye adwuma no ena o se ena o se no ho na ba na me se no amene me wife ena baaye beto amabi ena o se ebla ena mrante de mani nso ade mo twempana na mo ye wife because atam na miswa nti wanfa aware asem nsusume na mso me yire nti me yi picture bi tre no ena abrewa nana wo kaya u take
ɔyɛ senior journalist ɔyɛ adwuma no akyɛ paa kɔto wɔ ne DJ obulubu mu wɔ hɔ no mu nana bɛwa na yɛ sɛ wow ɛne mmeranteɛ yi na akɔla yi n'ani so ɔhye bet n'ani da fam tiw n'ani so ɔhye bet n'ani da fam ti sɛ bɛyɛ a ɛna ɔsɛ omi ne bɛyɛ adwuma nti saa time no nkurɔfoɔ na mmeranteɛ yi ne wɔn yɛ adwuma no ɛgya taa ke dwam na nana sandi mɛka ba bɛsi wɔn asɛm no so nana sandi mo na mmeranteɛ yi introduce wɔn kyerɛ mekyerɛ wɔn sɛ akɔla yɛ pɛ sɛ wɔyɛ dɛ ɔyɛ adwuma na mr tia adwuma no in fact papa no n'ani gye me ho wɔamisa me sɛ me set wei mmeranteɛ yi no ɔyɛ nipa bi a wɔgye deɛ obɛtumi ayɛ na wɔgye saa deɛ no tum bɛtɛ nyɛ set ne school sɛm nti yɛyɛ adwuma na nana yɛwɔ tech wɔ no mu no mede metwu fra piri metumi di nsɛ hunu na mpanimfoɔ no pame na mmeranteɛ yi na akɔ akɔfam aba ɔmo pame na akɔ akɔfam aba na papa yi kora de ba de na wahunu wɔ me ho soronko a nti yɛbɛtumi apam mo panimu bu adwuma mu mmeranteɛ yi no nka ho hwɛ yɛpam owusu a baabi owusu bi ɔkɔ akɔfam aba ɛna satan no metirimu yɛ me dɛ sɛ be bɔda mini ba na metumi gya adwuma na mmeranteɛ yi no di dwato akɔsi me yere sɛ ɛne owusu nkasa no mmra adwuma na maba nti satan ma yɛkɔ fox no yɛmfiri wɔ tech akɔ fox no na man nyankopɔn fa ne kransie na na sandi ɛyɛ sɛ ɔma enti na na sandi no susu yɛ enipa bi a sɛdeɛ ɔmna samoa kasa no saa pɛpɛpɛ na no wɔteɛ na me se ɔfa na ɛsɛ na na sandi a wonim in fact na mrantia ne me fa adwene na me na me sua me nka ne sɛ me na me sua wo bet ni bibia me na no ka kyerɛ me ɛna ɔso wusu gyagyagyai fox ɛsɛ wo de gya me nyɛ obi ɔkyɛn Nana Sandy because program ne gina Nana Sandy so no punch hard and was menyo obi a wo chen Nana Sandy na minim da so say day na okacha me say wo hu wo ablante bi wo ho no mo enti omono asem a wo ka so frɛ no no wo pɛ wo mono number bɛɛ na wo twe ansa na wo hu wo kai ne number sa na ne number no kra na wo gye ye na free ne phone so enti mante hene hwehwɛ wo hene omono bɛɛ na wo twe and was say o frɛ no so wusu ma hu ablante no ɛna o starte sɛ ɔmono mran mekasa ɛne adeɛ na mea no kwan a mefa so me hu no ne nyankopɔn ne connect me man on sɛ radio adwuma edu ba bi ne so ko school ni wi a wo bɛyɛ attachment ɛne adeɛ na me no manya bi tamu a me kɔ hɔ no mana asɛ ma asɛm tɔ papa na koma so edu ba bi a saa ne nyankopɔn yɛ den wɔyɛ na adeɛ na metumi ade me nsa si me bo aka wo ya we ablewati a wo mna samoa obi a ya we sɛ na papa no enipa no no wo yɛ adwuma nyina ne wo fa asɛm aso wa sɛ ebisa na me da na koma so paa enti ye wo fox no wo yɛ sei na wo no ankasa ginam wo yɛ sei na wo no ankasa ginam anwumre we no masɛm a meka ne sɛ ɛnyɛ sɛ bi asɛbe ye wo ha sei sɛ enipa no wawu ana wafrim ɛna ye ka no ho asɛmpa da bi hu mi sa no menyɛ de yɛyɛ de nyɛ na na sɛ wo a wotuwe wo ma me ho kwan sɛ min ka ho asɛmpa na minu ho adanse a de ewo mu bia meka min ka good things about you enko a de enye bia me de meka san sɛ enipa yɛ nipa nti ɔmo ka asɛm bi sɛ sɛbe enipa de fine we ye nipa obi a wona nan so ye den e wo ho na mnante ahene no we ye nipa na se ewiase nyansa nyinaa no se 100 a last of my hene a program no so me kan say we se ewiase nyansa nyinaa 100 a betumi aka se mnante ahene di mu 10 ko we di mu 10 ko na nyankopɔn ba bi wo bia tutubu nyankopɔn bo so bo asase on fa ne kra nsie aye bia fotete kwa from agya mpo sɛ wayɛ bɔne bia nyankopɔn hwɛ ne papaye ɛne na ho brase na sɛ na yɛ office no yɛ office no wo ho no no ɛna mnante hene so office no wa ha na nso so no ti o yɛyɛ ba adwuma ɛkɔ na yɛkɔ yɛ office mnante hene ba adwuma gye so wo wura yɛ office wo no mo ɛbɛ kyia yɛn ansa na ɔno na wura ne office okay ma me fa me asem nsie ya
Okay. Osuru muntie. Asase enya so. Ene asam kese esi. Odupon tutu ene amane yabo nyenya. Mrekenson asini tire ase. Obrempon demri fadue. Kete chombe ma demri fadue. Due ene amani munu. Abrotia. Ofoso bema medasi. Asamo amebe kan. Kede chombe ma kana sembise nye die bema penise otene yire edemu. Anase de bema penise woni ne yere etie busuafie mu enso enya abanisa eje hi atoyen nanka epese edi adanse e fakete obema ho a nanka enye se bia ye frɛ tuntum na mum enka bia ye de ne si akonwa so sa akomohene bre bia enche ye kra nanka ye nyina ye bo ofufo na wose saa nanka ye nyina ye se na nanso yato ne di bia ne munti anase bia odi na anniversary bi ewo journalism anase adwuma munti no ye kwa akobo ne chidom nenso amanisa ofoso bema ene kede cho bema ye obia ye nanase ba bia wo bia se samati asia ye ka kire ne se odru kwanta ya wongu ya bo na ogu ya haban dia wanhwe ya na apro omane ye den chembrebo na se ye nya eja yetimi awe ne muno na ye yefunu anampan fi se wa mada sen adane ebutu kere cho be ma yo bia ofoso be ma so de wonim se alosu ma me ni mi kunu na ye bo asia ma na ye adwuma e woni business mu a na etoda bia na ye tatie wo take FM pa ye tatie papa no ewo ne program aya na one ne nkofo ye te se de ye ba ase no mo ne ye ebi wo ho ana ye tie news ni ade enti me ya na mani age ho na me kunu ebisa am sa de mani jensentre adwuma no ho ana me sen ai enti da kome wo ho ana me kunu so kofa form se bra me se me mfero akoto journalism forms ni bia abre me na ye boa me kunu me ta fra ni di baby owo bia na ma me nda na se ena ode forms ne ba me feel wie na ono asa na me call ya me ra ensentre suku mu na me wie ye nyankopon enso ya adom ema me nya adwuma mu kwan ema me ko share tachi mai kakra me ne akosua je wa akode tumpodie ba me nie na ye free wona ye ba kumase ame ko me ye adwuma ne nya na me sa to school so nti na bra so se me koye me national service so nse kumase Fox FM prempe ho no baby ake me wonom edan ne wono na chese ho na ya na ye koye registration enti na metie papa na che na me hu ni mfonyin so pen na me mfa mani se ye hu ne da me ni akwaso je wa na prempe ho na ya koye registration na wie na ye saba romai ho de ye ni akire mu okejetia me hu ya ne se ketecho be ma enko anam prempe asambe ho dan ne ho a na ni kire your friend is saying Fox FM no Frizongo police station one na ekwa akọru adwumem me hu na am say akoso agina ho papa ma hwehwe na che na me call na me say na na rant ya mpacho ma adwe na me chia no o say ma me unim ya na wo hu me ya no ofre me ma me prekope na me say mate won ka ache na de me ni age se me hia na me ne bo nkomo na me je ne number na edi nkomo wo mo a edidi nkomo na nyame adom me kotoa no ewo Fox FM wo nam ne so na me koye adwuma ewo Fox FM ya esanse obrawo we no yese obo ekire anasa obo animu ana se to da bi na so hwe na nkoyi a obrafo de se wo dane ekire na o sa abo na de aka wanum ne do so nti no ya ntena faako fi se yese anoma wantu a ugina ho kede cho be ma ene yen eba ha senom Sompa 93.1 wa bram panyimfo ebi adwumako ya no voso be ma ye ba ha senom no so no sede panyin ene ne nkwada betena asetena pa sede panyin ebeka ne manim sede panyin ebetu ne mafo na wama wonom akwankyere pa ewa abrabom
se be ya wonom so abra bone mpo no se woni ho a o mbetimi atutu anam asi ye ne sa pepepe na papa no e de ye ofa me ye ne poma preko pe je se wantuma me mesro obesene me enkoja me hase no esan sense ntredwo to da bia ye nya ye pe evidence ana se eya na ye pa dance bi dia abaki ana se dia tai asem wachi nti no me yo ba ekwan pi wo ho a yetimi efa so enya dance wa abre bia be makrad ne kosi sa akona no e bia ontimi nye enti sa ne ma ne nti ba bia ebeko bia ye evidence bia me ne katacho be ma yototo ya kwan ya yetimi nya evidence bia emfa ho ne sa obeje ye phone so nyina egu ho emfa ho ne office a say e bia mo ho de ye mfa recorder na say wuntimi nya hwe ye betimi anya wo mfonyin anya wo video wa power e na o kasa nyina kada church madwuma ne ma elfo so be ansa krampo na ye be free efidada ma ba ha say no mo no na news na me de me koye me suaye se ohene ire adwuma na mewrem na meye na pindu ya ye wa adwuma we say mo no obekọ obi wo ho a wonye ne boni bia obi wo ho a unim ne dan so dakọ obe hu no ompe wa asem eti de pindu ana ofo so be ma de so de me no mienu nyina ye ka se ye free newsroom enko ketecho be ma ho ye kwakora na ye twetwe ye ho but ye ko ye ne papa ne kire ye ne ema bi e ma ye hu abrabo ani so ofo so be ma edumre bi nanka ye sase ye nko back to newsroom ketecho be ma gina ne na so se no se matete ene enkwada ama wonu so aye sei me hu fa so amewo ana menya wo mudi aminja wo no mo nsa nkonti no ene ma ye ka keteche office ame no mienu nyina ye di na chi a ye de ba ha senum na oyo obi oba ye no fo so ofa ye nyina seba ose ma me betena bibia wo ya metwerefo enti me ne keteche office 24/7 na meka kire ewiase nyina se yahwe adekese yahwe wodupon kese bi atutu afri yasase so a ameku kese aba beda yentem de nanso ni nyinam no fo so yesese woni akwada nam na wo kire ne kwampa ye yi adwena na se woni ho korampo na ya na akora no to da bi a eya na ni nya ne ntotontoto enne metimi aka si so pise baby aya ba bedru nyina no keteche obema eye nyame adom no ono so na da romanti watete nipa pi na won sentre adwumam ya enne baby ase nipa kro ne begina no onye nipa otete nipa se wo fomu a obetimi agina ho aka wani me ne te office nso no se bia ono obeba adwuma ntam agyamia me ba obeka manim anasa me ye boni bia obechi magina ho kokoa mu no waka wanim owia mo kogina nipa mu asa wonye wo hwe oyo obi a mfa na asem nsie odo nipa ofa nipa de bata ne ho ehekete cho be me no kurampo na oyi ama onfa ho se nipa kura ne kura ye bodam ni ma me nka ne sa ya wonam abonte a e bia be 5 years ne nso nka ne ho da eti yan kan kire ewiase nyina se ya hwra de kese de ye besre ye papa nyankopon se be bia ye de cho be ma ne kra akwadru ni sempo enu ne nchen na da ne da se de misika no eyemfonso anasem ratu bi ena ketecho be ma fom ye ekwaye nyankopon enam sonte bia ne kra nya ba bi pa na ya yesre nyankopon sa onye ne kra nsi na Abraham kukum na me ka ma na twato se de onyankopon pe na wo ye de na so no ba bi a fo so be ma to da bia enkra na wo ne ye di ye no na emu oya yesi obi ewu na wonkwa na papa ewu enye ye nkwa na ye papa ewu na so to da bia kwan ye nipa no wo hwe ayonkofo eda montem kwan ye nipa no kola fa so me kai se me da me ma me kasanwa that very Friday ya wo ye obekra ye na no woko kede cho be ma ehwe na se bia wo kokora na ni wotimi ka se bia ene oba mo nka nche ne se me ko na so ada no me wie program ko share newsroom ho na me ya de na nso petekete cho be ma ko gina nso no mo sa afro ba so se na ma me we bra na me nkraw ena ma me pini wutirim ne ne te office wo nyina pini wutirim o papa wu ye sa afi mu ene se wutimi didi de beba bia pini wutirim na me nim se bia ne nkra mu ano no ente me ka ma na se owo da ho de manipa kede cho be ma se wo ho a eya na waboaboa wo ho na adasa se de ebe ya obofo no
osane ba ne mpre no so a wonya yiraba na mpo no se yakopon ma ya se de se ocheche agechede achi krampa nko abedu dadade eda obeka won samienu agubo no na wawie ye abade ama wonti no ye nhwe ntoto ya akwan ye yesre yakopon se oncheche abusua ni nyina re na ne wafa se Maxwell titiri minim se ono de na ne wafa one no etese senator Chirema enti Nyankopon cheche ne retitu na ne ho kani ohene re Harriet ye bo afere ne edom ne nyina so ne ma ne nyina Yanko computer so adwadi mransia Odofo upe baby a wobekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ama woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa ene de enida so abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu wuduru tede junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi na plagi a ede obeko omu ofide won aso ebe check ni pedua no nyina ehu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetumi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo ho problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si eye 0266 593330 ana 0244017556 eni gise me say omo ye free health screening okwa ombe check pedua no nyina ma okwa omo news ke bia tutumika ne for de kire dank ahontofie 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magye ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womagidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert suma onyamija no beso Omayini Yaw Edubuachi Onyame Akua ya wieye bre wade tumi ahyene no afre food for thought adehye nyina ene yankwankwa bi a how done so September Liberty Conference epebaso na bebaso Maranatha Evangelistic Ministries Kumasi Harper Road asemu ayakasa ho ye free asomafo se etiedio no nwachi temumi no akopem yensa Acts chapter 28 verse 2 to 3 Shanenson say we burning of arrows part 2 anopano sia pepepepe kopem bra ho kunkun bejaye eye damemini 30th September Kumasi Atum Harper Road Ajumtofo edi jumtu beje jumedie ya papa Minister Sete Champo Yama mi Mabel Ochre aye kwa any resident worshipper Minister Kwame Jedu wobet sojom aji jumedie ya papa and trafi so how be daus amanie be daus odan be daus wa awieye onyame di tomi amani boy omahini Yaw Edubuachi na sada no bronsam so na obenya pa esani say onyankopon wa Abraham hu na chiri not soon ni di tete kwa fra bo kwadi okwaduma kankane a odan sebo wo peyi adwuma nyamema edi ahofedie ebekoye fie bra Liberty Conference September edition oh glory hallelujah Wayo hello dog oh wayo where you last watch it dog we quite one get to I can say maybe and wayo si pa de ye ntwa movie wa ha o nti omo kan nyame so o munyai de wayo si kire no go ye ntwa movie wa ha dog no challenge na your course na at the passe omo gbo because omo be rap to nyum no who say omo nkase hey what say wa mu na obey an answer wife me ba cho no wife no be fana mame dog hello madam dog yes madam right
Almost all my fans, but you know, the marking scream no cry. I know the encounter. Now, what's it about 5G and young am I an asso by any rap? If I told me, Oh, is there so young man out to you now, and also I can't rap. your mama from a capella will come from Enfamansa. Any yet you. 5G. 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 Is it also be rap? Nancy answer no. Obeto you maname boa. Any my acapella name. Mizonaribo. Mizonaribo. Asaberine. Mizonaribo. Asaberine. Oriba. Na the auto you no cry no dey na have to say. Oh sa no ribe no. Dey wait no. Me ba cho adaru mo ko Pentecost na say assemblies. Okay. Why are there pa na eno no yemfa. Enti yepe wa wo de in fact me fere wa yosi pa yesa anka enwom no ka me nkasa kra ma fa foforo bet nze wa yosi mintimi ye na yesa enti ze no yepe wa wo nwom anase wo de yepe wa rap mpa chow misro wo ye obanti me ma hip hop low yikura low bpm na fe wo de ayama wadaroma eti o yeah rap mame Yo, mizo, yeah. Mizo, yeah. Mizo, me ba cho yen wie yo ti sire ndie enye full stop wadaroma yeah rap my uncle last one. Okay. Yo, mizo, yeah, sugar free, so yeah, sugar free, pineapple apple banana fruit be sugar free, ubenya huwade, ubenya energy, sugar free, diabetes, utuningi, sugar free, utuningi, now no ma for why you see ready attending can in fact why you see into no yentimi nka say yeah man na nya sa party a cause go betu esika anti what the mama no see and you say no all the no ma wukuna ba be fa ana say when you asem ti wa ba be fa wa de if I cho umizo wa Hawaii ya da se pa se ozo so wa ye nwuma ma friend say mizo. Okay, ya ma hwefo ane atiefo nyina akwa babiem bade asanteman agiatum de wiase nyina agiatum ene sompa Asem Mpe Nipa man 88 mnante hene ono ene hyehyɛ dwumadie wei kama odofo na nwumre me ka cho se ewiem aye furuban enframam aye nyunyu enua atifi nyina aye trotro ensuansuwa nyina adeda kom ampa which they say afe atoyen
na to yeso a yɛda so edi abrɛho katakyɛw bɛma ɔdane gyaeɛ afe pɛpɛpɛ mnie wɔdɔfoɔ wɔbi bɛka sɛ no Osei Aboagye wɔbi ka wɔbi kyerɛ ana na makosɛm mabrɛhosɛm sɛ manhyia mmeranteɛ hena ebi kura radio ka mo anhumi sei ka me de me radio no ende efiri sɛ ɔdɔfoɔ bi ɛna boa me ɛma me fiti radio ase ɛwɔ Fox FM na odi radio no tintiman wɔ Fox FM yie pa na nipa me kana se me no no ye general manager Kwasi Sapon ana oyemi junior wɔ St. Hubert Seminary no oyemi junior wɔ St. Hubert Seminary nti mi senior ba ko ye friend Maxwell o tachima sisi na eduru baabi na Maxwell se debi Oforisuo mi hunu se wo ye presenter ni nipa bi wo mu ubetumi aye sa adwuma no ampa na no so mi wo sa vision no ai hon komhye nyina kura de dana kwa so enti adabi me da wa wia na Maxwell frem se Kwasi Sapon se brakuma se na ohu kwan odo befa so if say radio adwuma no what traffic ache after polytechnic ho yes nya wo traffic nyina o ma me so wugya away unya adwuma nya dia brande be fiti bibi ase ampa me de se yoyo na me koye no na me ka kire fidie we so praying me go radio school da nanso no akwanya bai esan se oyonko ne aboa kwaku akotokoro nka soro adenti na me kasa satam na Kwasi Sapon ye general manager nti no opia me kwa animu ma me tumi kan ni nsu ni bi nyame no nukura ni da me tra microphone achi no na nyoma wo mimu enso no radio for be kan microphone punch achi me enti yes no colleagues ana me no mo kan news ho no den time mo bi anim na mo fu se menya ade na me ya ade pa na me cratch ni amawie polytechnic ene soma so dwom soma me bi firi se me ko ye no me ye ma adwene se me wia wo mo me wia wo musiko but me wia de wo ye no pe wo ka na ko kan news no ba na ma fa paper no me kwa na me hu script ya trade news da be kakra Eshranka Mama Mavis ewia bi eno ka kire news editor se Oforisuo Aboagye obetumi aka news no man script tumienu na ewuku ada yawada wia na me jato mframam na Afro Capitola na yire Mavis obi epono no eno bebo ma beti o se well done my son na me ka news nim so usu kan ya odika na radio no duru ba bi a wokọ wanim no na obi twotwon sai eno de every institution bia ewom na o man no so ekoye ade bi betumi abu abam mampa ba abrewati aka predu a me pese mekeka akọ akiri pi azemu me bozo a ya na me wura huye papa enti predu no eba ye no nyame ya adom mi wura mu je adwuma ni bi etru baby no na me slot no from Monday to Sunday edru baby na wo ho ne ade afi ya je me slot no nyina ma ne koka Sunday enko ti saa time no so no na katacho be ma saa time dwumadia no di no Fox FM no o shortu nipa kakra eno me de abrewati ane me ko wuram eduru baby na adwuma no ekoyie ewo saa mrante ni show no so no dasani ni ababa wage na adwene se yensa ko back to newsroom na katacho ma be ma se debi na abrahu sem wom pa ba kokura nie me Oforisuo Aboagye Fox FM mu yi medi ene na me ka kire wiase nyina menye hwe adentia wiase no senyankopon no wode ahenkyehye wo no ahwe yi a ba bia bonsam onyankopon enu anampesi no na bonsam toto ne momone wo no etuhwa eduru ba bi kwabrane amene ne nam kura ka kire senyankopon ni monyam wode ama akrotumi gye na ade me mampa ba eduru ba bi no no mo peso mo san gye Africa tacho be ma ho wante ase enti management member ba ko na ka kire me say Oforisuo later o ma prepare no wo de ka ho a
bronya mu kodi abai no Fox FM ye jiwadi afiri ho enti asema meka kire omo ane se nyame ne pe na yedai enye ho ebi kura anu a na enye ha ena me radio no me beye no asema meka kire makoma so anu no ewom se na ye me yade na me sa adwene ho se me na me sa adwene ho kura se da bi me no me nwia kasa wom de me no ko sen huber seminary ye nyina ko ya asofo woni me no wom enti asema me hyeda nyini eti na edi ma adwene mu dam kakra nam so de obame akwa me nyi obi abone e kom ba bi na sabre no nyankopon no ankasa no wo ya de woni brem nipa priwu se kokko no enti na dabi me de mafutuo ba se ewiase ankasa no you need a little push from your enemies ye pia wo no na wo kwa to ye enti dabi katacho be maka se wo mayen come back to newsroom no dan man kwa adwuma cross na me kwa me bo ye fu kakra enti madam fo agima wo pem so no frame say yaw mem link na akọ pem so radio ti ade chen ye no ene kwa me bo di for some amane ene o so no ma me kan check katacho be ma enti katacho be ma ye no so dabi nani enso mo peso mo mama me ye bo ane wo fosu kode a no mo kwa me amadwuma no peso mo toto na se efri se kwakoka wo usu ene wo sen ko a sana na akoka na same soko eti ma papa ne bufu yiye ene o hye nkura se so mo se mo ko ni nsu mo a me mama nko ni mom no se so nkura ka so mayi mo di kura no a megim wo me din enshranka izu adom be ma se na ye ko bronya aba no mo de letter na mo Osei Aboagye se ye yiwodi sa November no ende hono a bobe 12 ketacho be ma eba adwuma no ejejamani so no hye batakari na ne bag ne sem ne kon oduru ha no se be meeting sesiye na ansa na no ketacho be ma no na asema wo kan no do bia bi no kan asema we abefo na grosso na ya asempa wo se tie no ma pompe miensa akaba akope ti dano ba ya no asema pompe tie ni nyina wie musha prempa assembly ho ne enye meeting eti ni meeting yom no eno se ye kodi bronya ba tie ni ye inshidan kan yu adom be ma na media mema yidie no kra de mo twa de me letter ama wo mo na me yenyi medie o me ni nyame nenam eti e meeting no a ye meeting no aduru ba bi no eno se maame ye boa sei na ba ye ko obeko ena maame ye boa so fa onchen na ye nam ye no na ekro eno se owusu de makoda amene ne nam no ono de mi musa no hwe mitua ene wotie movoso na obeko nam so fa mekododo na bibi firi mitri so akosi from efiri se mi aya me matters ye yayi medi na campaign kase senior journalist kete chobe ma say wo fosu be ma ba bia me komede wo kono o jisa kan izu adom be ma me meka news na se me kono menya bia kan ma me production edidimu a menya bia kan enti yedi bronya wie ye no ye beba no mo twen de ma yidie letter na ma me obuwa nyame o abawom so ama ehwa na yabo yaba kata chobe ma se efidie fufuru bia enka nsuo nka eja bakuma se abonte so ne ne tofia kwakohia meeting of aho osani mu kire ye no o mahine yadubu achimu nyina eba bi no kata chobe ma eba bi no na ayema dada kisi eka kuma se anopa eyo mahene enwumere kata chobe ma afa na chese baby anyankopon de abedu no wode ato soro ye ba so adanse aye adwuma enunti no enne sekatacho be ma ka kire ye se memfa mu nko baby boni o memfa mu nko baby boni o ne prince so no ye meeting na ye no ayansan ye beba no ni momu de momu mesem ye nko me mane mo me nana ne mo me semu ni munyam na se ni pani se yaba na se
ono na ye free school ba ye woro ya tade gu no so no se wu de ne kwa ya ka che izu adom be ma se mfom so bi akatacho be ma ye no onfa nche no na me Oforisuo Aboagye minim se de bi e be se hiem si ye ka se saman etiase pa de a ma men kancho prince saman etiase if you say first day I did dwumadi no share me sankasa no me move aba no kwa na edin se metumi nan enchiranka katacho be ma me ne traye ni buo mfu me da wono atumi ka chem so Oforisuo me fere wanim nti dru ba bia ya toto nwoma yie sani die na papa de ma me no misiri nyame nhira ma ne se mfum so bia wo ye bia no nyame emfa nche no se ka manhia no a kanipa gumani mu ase okumase abanten so gumani mu ase kire madofo e wa asante mampon ohu ni pe wo mi mu no e no se besemienko enu nti ene so omuna samoa edi ne ho adanse a osefata odifo pokwa bana edi ne ho adanse a osefata owusu bema edi ketacho bema ho adanse a osefata saberwatia edi ne ho adanse a no Oforisuo edi ho adanse se wama otamfo abonsam amfa nim guase amedwa wonde a emani temere fadue due ni amani hunu katacho bema debi yebesa hiem biem okay amnantia hene ne wofa ase Maxwell nimpon ne wofa ase nimpon Maxwell ofia yene no betwetwe nkomo kakra Maxwell bibia boko oso be manyankopon adaroma enye boko sa yentie nkomo odupon tutu ye me ye sure say sa brantie we nwum oboye no wo se edua bia tu afiri kwaye mama kwaye mo yehwe we wo gidie kese se ebusua no ba bia atosini o ehwa yehwe yentie o no kwasem ni fozo be ma abrantie no nwum na wo kan no bia me ofia efia da be pem da kwasi ada em se enwuma me bo me fia no abrantie bi bo nwum bi onyo meje me hu ani o me dofo pa na ekono na no kwasi die ni abrantie no very good then nwum no Shadrach yam said this week there is ha nwum no nko na keteche obema oma nipa yeni abre na ye jai de manyankopon fise Oforisuo ye ntumi nya wo senke betumi aye ho bibia ka wusu bedi adanse ese anasa wonsu bedi adanse ese abra ye free baby ye free beto mo menhia hospital no na senka nipa ho oden so de a enka yetimi ye hu bibi market che wo san sorry ba me be wo so ne na free say areho na ma memfa kwanya we so Oforisuo na Tarawan Media adwumawura Blessed Foster ni dradua na abusua e wa sokore mampoanan mu ne adanase ne ada Sompa Kumasi Sompa Sunwan Sompa Nkranza because if it na no memenda de bepem Tarawan TV baby odu afidie betu bia ye mum media ne de ye bo fere katache wo be ma ho asem na ye ka na se ye kai na fidida sabia son sabia nyaado nye obia na wowu a na fidida ye bo hu da wo fidi kese atisei eso Yankopon hye adwuma mpanimfo titiriw Asem Mpe Nipa crew no moya de sabi obi o ha oni ni di ehyiamu na ofiri mu a asa nanso enna danse akura mu di fa papa yehu yi sa samado ye oman a keteche oba ma bebi oda bia minim se na koma ayede atone yem free say obia eka kwan a wofa aso ni ni hyiaye na kwan a ofa aso je no ne kwan a ofa aso ye de etete no Nyankopon enhya mu nyina Fuso be ma se de yenim no ka yebu akanfo na ne de a ka memende etwa mu yi ene ya fe pepepepepepe na ye de abrofo de ne ye adwuma de a na che se date ni fole
Sunday ye twem which is Endra na busuano ya hradie kyerɛ asɛm to obi a hefa na wɔmfa me kae sɛ me wɔfa te aseɛ ne na ne wɔfa ase baako bi wanya ne baabi kɔ ɛfrɛ ne sɛ yaw na ne ho ahomete paa wɔka ka da bia ne yɛakye sɛ yaw ka wɔfa yɛakye me ka o ɔsɛ wɔnyɛ wɔsɛ wɔsofo lie ɔsɛ kɔmɛ ne wɔn bɛkasa wɔn de bɛma ɔkɔ ne ɛde ama ti da bi yɛkye ne ka na ɔbɛka na ɔsɛ sɛ yaw ada yɛbɛkye wo ka wobɛba mi ni hɔ no wobɛyɛ dɛ yi sɛ wɔate ase because like family ni nim sɛ to apenti a yɛmmɔ nkɔ kɛtɛkyɛw bɛma hɔ na ɔno deɛ sɛdeɛ tie bi a sɛ asɛm no wɔ manhyɛ fi kɛseɛ mu kura a wɔduru hɔ a wɔde n'anim onyam bɛtwitwa agye wo sɛ wɔ police station wɔduru hɔ a wɔde ɔmo no aberanteɛ bi de ne kaa sɛe me kaa ɛwɔ payroll me kaa ba bɛto hwere a yɛahwere adeɛ sɛbi yɛsɔn wɔduru baabi a yɛa na nipa adwene yɛ ɔmo sɛ ɛyɛ sika fam daabi o nipa nyɛ sika nti na nipa wɔ hɔ nipa nti na aberanteɛ sɛe me kaa na ka wura yɛ kɔe na ɔmo yɛ me kɔ ne bra kɔ bra mo driver wo di for wo so aburo no afeli break me kai passenger side doors yi nyina wasɛ no wasɛ fender wasɛ highlight me ba kɛtɛkyɛ wɔ Fox FM no si dio menko ka no wɔ na ɔsɛ Ozongo police station dio menko kɔe no ne me kɔ ma me no Ozongo no office no ɔsɛ me office yɛ janka o ma me wugya no kura no osua me ana me tete na kɔla ika wana maame no hwɛ kaa na ɔsɛ kaa ne ne si hɔ no ɔsɛ momfrɛ kaa awura no ɔsɛ papa aburo ne nɔɔma no gu kaa no nyinaa sɛ wonya akɔla yi kaa yi maa na yɛma mu nyi biribia mfiri kaa no fo so bɛma asɛ papa ne ate apea ayɛ dɛn agu no so ɛmaa yi gye ɔm aburo ɔmo gye ɔmo atokɔ meka aka sɛ asɛm si a hwan na yɛmfrɛ no but ɔtumfoɔ nyankopɔn ɛne yɛ hoɔdenfoɔ kɛtɛkyɛw wanhyɛ yɛ tatwoo especially me a me bɛn no ya na nipa bebree yɛn sɛ kɛtɛkyɛw wɔ faasefo nyina me na me yɛ pani ɛnso nyɛ saa na ti ovozu sɛ yɛ ka me di to hɔ baabi koraa o nanso me bɛn papa no na time bia na otumi fo ka kyerɛ me sɛ ɔma me adeɛ baako mpɛ sɛ ɔbɛte da sɛ me ni obi anya asɛm ɔbɛba yɛbɛbɔ nkuro no na me madi fo na kyerɛ sɛ nyɛ ne wɔ faase ne me kyerɛ sɛ menim nyansa firi sɛ ɔba awiase ɔni asɛm ni fo da ti ni kwan sɛ saa asɛm wɔfo so bɛma da metrim ase kyerɛ ne sɛ yɛabere abɔ a yɛbɔ yi ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛtoto yɛ nɔɔma yie ne yɛne obi asan a yɛanya adeɛ a yɛne ne pie mpanyimfoɔ anim a yɛbɛdi fo asukɔma mpɔnhene otumfoɔ bere mpɔn na naboakyɛ nsa de bra ne nhyehyɛ yɛnim sɛ atiefoɔ pɛɛ te sɛ na kɛtɛkyɛw afihya na ikura adeɛ na asukɔma mpɔn yɛyɛ no kwasɛm ne sɛ kurowura ɛyɛ kumasi nifa hene asukɔma mpɔn hene ne nhyehyɛ yɛ bi a obɛdi adeɛ ɔde baayɛ ne sɛ afihya na yɛnni ɛfiri sɛ na nahunu sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛde ka ɛna ba fie na mfamfasoɔ ɛnyɛ dɛn ɛmma nti afihya na wɔyɛ kurom asɔkɔrɛma mpɔn no yɛhyia fitiam na yakɔ nna so na yakɔbɔ mpaeɛ na yasan aba fie na busua no tena aseɛ no nhyehyɛ yɛde agu kwan mu ne sɛ yɛbisa aberewa tia no ɔkyerɛ sɛ afihya na ne si a nya afe pɛpɛɛpɛ no ɛne ɛyɛ saa adeɛ no yɛma na kakra ba bɛtɔ so ansa na busua no atu anamɔ nti mefa ma fidi kɛseɛ so na magyina busua no nyinaa na mu aka kyerɛ adɔfoɔ ɛne atiefoɔ a ɛtie Sompa afidi kɛseɛ wɔn a wɔhwɛ TV wɔn a wɔtie radio sɛ kɛtɛkyɛw bɛrima afihya da no yɛ kurom yɛ ni afihya na yɛ mmɔ tent ntena ase sɛ yɛdi afihya na yɛ yɛ de duanan na mmom yɛbɛkɔ grave side hɔ na yakɔ akɔgu nsa na nna no nso ɛfiri sɛ yɛsie kɛtɛkyɛw menkɔ asi yɛ hɔ da firi sɛ yɛakyekyere nna no ho ada a yɛbɛkɔ no yɛbɛkɔ akɔbie so na sɛbe dɔfoɔ bi wɔ adeɛ bi de bɛto nna no so a na ɔde ato so nti sɛdeɛ nhyehyɛeɛ a abusua no yɛde agu kwan mu no na ɔmo sɛ mensan ma Sompa Asem Mpe Nipa adwumafoɔ nte sɛ ɛberɛ no duru a ɔmo bɛma yɛaba abɛbɔ mo amanneɛ na yɛda ase a yɛbɛda adeɛ akyɛ biafoɔ nso ase firi sɛ nnɛ ne naano nyinaa Sompa deɛ sɛ agya bɛyɛ yɛbusua property hɔ a ne yɛfidie da yɛnwua panyin ɔma ahene yɛ ɔdo buakye ɔtena aseɛ
kyese program a oye nyina o dedicate ma mrante ne ye boyfriend ketechewo enti eya aseda na family ne ye de be ma mo na ye kase ye di ketechewo ho adanse sede omono di ni de owusu be ma di ni de ohinri di ni de ye mu bi die ye kase ye ka ye wo fa yi ho asem a adaje be ye de e be boye ifri se mani fredi a me ba wiase no me nua no ma me beto wo mu nyina omono asam obi ani papa me ka ho ye ni si o fosu be ma ye wo fafo ye emema mienu akusha mansan wo mo no omo na ye papa nwa men kamara husem we kai se 1998 omo no me yare serious ma ye de me koto konfa nochi sata na me ma metias na metimani wo me bed hu bia na me wo fa gina mpa no me wo fafo mienu no yankopon hia ho keteche obebi obi yankopon hia me wo fa wo anya magudi o wo anya me sika dan ma but na ho fama ne odo a wo da na bi kire me no baby obi yankopon wo hia no ne me wo fa keto a waka kwamboati wo fa fuyi de ye emma keteche me wo papa a wo ho anu wonwu ye saabre no enso metimani bia na me wo fa gina me yare ye mpa ho na saabre no na me wo fa share rehearsal asase wo take foforo a fen wo radio na wo kan se bi me remfida adabe me wo fa su wo jinsa obi apata na wonti na mo se papa na wo se me wo fa ase wo wu a ebi ada nyame be hira me amanfo be kasa me de na koji sikadru omo no me wu ya kamanfo be kasa me wo fa de me akodi sikadru fi se free hawk no nyame pija me wo fa e ma ne be ye nipa kese ye ni bebre ka aduana abusu a wa asokore ma de ye ka ne se ye dadofo nyina se odo a even na ye da kro na ubenya se enye de ye peno no sekete yi ase ye nka se nipa bufa so na ketechewa yi ase na mete se his excellency na nado danko akufo ado ene his excellency Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia aba be bonsa me krom kura abakose mu no me ntie sa se me bida chief of staff mami free more pare omu nyina be bonsa o ketechewa yi ase so do point to Ghana man ya hwrade Asante man ya hwrade Taiwan media ya hwrade na menim se onyankopon na odi ketechewo eche adwuma kui a wo fa ne koye no otumfo onyankopon efiri se Saul free ho no David ba fo so be ma se waso baton no mu dia se Saul koye no nyankopon ma David ba idea na David ba ye no nyame se wo me ma wunsi asore dan no na me ma wo ba Solomon na esi asore dan na ketechewo ba no no wonder sa asore dan no o to aso na wisi nyankopon hira mo abusua ni nyina yesi ye damase e wo do amo ye di frise fiti memenda de wo fa ba bia na wo fa afisha na ne ye ne wo fa ye hu wo Sompa ye hu wo Sompa nyankopon o hira mo me wo fa kwambo aten eni abusua na aka akire ni nyina ase o mo damase nyankopon o hira mo nyina okay na yama abusua wo tano dumase social den fi se ketecho bema eduru ba bi na me fi se tano dumase na ne ma me nimpo anka se frew eja kurum na on fa tano dumase enia kuzo ba ma de wo mi ne se tano dumase asem na ho ka me wo fo ba wi ase wa bere wo hwe ono aka se wo tena fidie so aya wo ka me kai miri bi me wo fa koje anwea asase na yetu anwea na me nso na me ho ahomete kakra ma me nka na omuni se de ye se mi nyini na bia so nyina na problem pepepe ye kwaje anwea asase no na damfo bi efre na pia woni na na agi asase no bom na omotu omu mienu nyina so kwa asore homeda me nso na site wo mehwe ho na days no mehwe ho bia na ye pon a sika me ofade ma me na nso mani nti de me ye ne se satuma fe na kantin kro no nsane na ebie foforo nti anwea kaase na eba no wo order na maka chu se dai me nda na waba fi se me nda keteche wonye dey on my site ho odi sabat nti obi o order bebrebe bia na mabeka masa me nda asem me nda na waba ti me nda no me ko site wo minye sika
me wo fanti ase enti ada bi me buy sika me de ba fie no ka tebe free na ko sika we hya ho a hwe na wan fa fom wo be twa wiwi no obi ba yi do disika wo ya dan faka be si kumase na faka ya dan bra akane no sa na na ye ka no fi se sata na ye kromas ko mampon no na emie sa bo foso be manami wo fa nim die wo fi se ye pon sika o de ma me na nso mani nti me nso me fa me ho adwene nti wo ba na wo anwea no makoma ko 20 na abekọ a me se me de 5 a chew ne sa aboafo no momfa na me ma de 5 sika ahye me ho na me de 10 abeye 6 sa anwea no eta ho fosu be ma enko be dia nya so na aba anwea no ajaba kwakua to de bia o de confession abase ni nya me de body ache no to de bia kete chew be ma be kwa akota site wo fit duada emfa kasi ma bia mienu remember that Asem kai kasi be 15 obi ade no to awo ho twa me fro kai bi makote che aduan gale o kentin kro no de kokko agu su saboafo no me didi ama obi a na ye dwuma no kwa na ye odi o na sa wo no ankasa na achire se na wo study ya obi wusa akoye den na memenda nkwo wo ba fie odi ampani ampa memenda so me ba sei sa me de bre no na ni gi na no wonim de mabuka hye bonkum side ho ntimi yi ni fafa ho no na ye de e ma no na me tisi abonten a wo so kura wusa firi se makwa anwe mu aye de aba me omono me da bi awia o prubi gu fa site wo ba ho amani nye because me wo ba ye de wuni ha me nyeska na wo ba nti awia bi ye di kula na ne ko sawewe ebre o mo to sabo anonom awia bo sabo fu nsu num nsu mi wo fa se ko sensu bra ade a mi su owia se ye wo omono mi ko sensu nyina ma adwene ye mi mehia wo mehia na sa mehia bi me di kula tu nsu mu twa mi se wo kakaka bi owura wa na mi ja kula no na me ba mi duo kata cha wo mi di wasi nsu no we zo fa wo bi wasi wo sa akola we ye biribi chese ni bu afu ohome kula diom ne enko na ade na un pepere sa ho kasa man kasa di na chinga kanga ene edru nsu mo omo ne edru ho no wasi kula no na mso fa eni wasi wo no fa hen he na mso fa ura ne nsu bi dua bi da nsu nani dua na tani kwa enu ase tikete che onim se nya onu ne kosensu no ena odi kula no bo nsu onu nsa na o peja no ode ne nan si dua no so na wa peja woni kula ni nyina nsu mbebi owo no faaye no twu kete che onu e prince wi wa na me koda ba bi na nsine mesere papa yi na ade adani ye free site wo ba fi no obi ankasa na yonko fi se onu ankasa ni bu afume na ye ba na me se ye ba na so fa we ni experience we na ni kwa se uto nsu no wan kasa omo no ade anyame be ye ba ye cross we na ba afrafra nto bi free masum wuru sabo wura wasuma sei na ya ni experience na masum ti bum ko wo fa abo bi wura masum se use experience ni na fe omo no me wo fa anta me ho na makuta mi ti Eresero. Okache eresero. Omo no wa ma na abo nko wura masum no na me offer was use experience na o ka ye no efe ya abo ni fi ye be du fi ansa no wo hu me mobo e de mato ho na oni pia yi abo na ye de ama me ho ye de atumi ti o be ma fo so ye ka se ye ka kete ho asem a ade be sa efiti meme nda no be pem na de ye si yesu a ye be su a me ni su asa ade ye ka ne se Awurade Nyankopɔn ene wonim de ye ono no wonim ahintae mu asem ono na abra Cain dia ba bo ni nua ye ba eku no no wonim se obi anhu ba na Nyankopɔn ahu no ba Nyankopɔn bisa no se wo nua ne ye de owoi wose me nua no so hwe sofo ana ketache Nyankopɔn le de ne maaye Nyankopɔn le de nakɔ ye mpaye ne se Awurade me wo fa ye bo afere ketache wo o man be bi pantana ye da nipa bebrebe ase ye kase ye kan wa fiti tano dum ase a ho kan no ye se ye kan eja kromfo eho na me so me papa firi okay me wo fa papa firi tano dum ase me so me papa firi tano dum ase me nua mu nyina obi a papa firi tano dum okay ye da tano dum ase fo ase me ma me bo atwa wo ho me nim se wo hwe me ye se fiti na no wa posa ne hu bia posa because ye se aye ba
ɛwɔ sɛ nsaabɔ no ɛfiri wɔ no ankasa ntoma mu okay na ɔde akɔbɔ nti nyame nhyira mo okay sompafoɔ yɛda mo ase okay bebre na manfoɔ wɔka o na yɛka sɛ yɛdi adwene dakyi a yɛbɛhwɛ so fra wo okay Maxwell and I would tell a canaka chobema, never fast in Nimpompa. 3 about center with the 3 cook capsules about Gaso, your cornu couture cook as a colnaca about Daniel Missy Eba and the up danking could be enter 0546 107 107 0546 107 107. Mizo drink any 5G Miza and no an idea him na idea chagu a man for the donor. Ukon free jimu I am say tinkom if we say Mizo any 5G Miza a man for the donor and a ajatum. What of us upe be ato about Sompa TV, Sompa FM, Ubenya Biato, Amanyoma Akonkai Ede Amount. Dank Heba Complex, Yanko to Yadia saying. If it's a mammy one say, eh, dear, dank Ewunu Papa. What the A2 Yadie Asie. Yakopachi number 2. And a Dankeba complex with the Nijuma 0266 593330 0266 593330. A Hutofi and a Dankeba complex and na ye cano. What of 4 year call King's Hour? A showdown man. A compre cook in Japan. Was say MPP fui Mumfa Franca no mamintu ate na Ghana fo nya muji die firi say mimi sika kura metumi de bia adwuma ye de Ghana sika no ma me ha me bia adwuma ma Ghana maburu bia nya bia ye adoye ya ade a me ye no dada me de mia mi sika Ghana wo sika pa enuti oso de be ye adwuma enuti showdown ma kan ya kompro ko Japan say yemfa Ghana emfama no ne mrantie no eba ha ifia da bia no nan ko ne osia so Sompa TV Sompa FM Kumase Sompa Kranza Sompa Sunyane showdown ma akopra ko kan Japan ifia da ne mrantie no eba ha odo somi mu dwumadia enkanso nkaja edagya wada bia bra ya so ne konwa so na ye de bra wodofo me da bia na metaka wodo no ezo hunu de refri se awade ankasa no Yankopon ne hyehye enye bonsamo awade no Yankopon ne hyehye na amanfo bia ma bonsamo ya beta ho kakra na so yentwema wo mo ye bewai obia nu sa awade ede ododie ede enti omo mu nimdie no eno na Sompa TV ya hyehye dwumadie ye wode bia se ye kire se de ubetumi aso dofum obi okura wo fene yira no aruba no bunukum yentwe saa de no kura debi anu ti se wo beso hunu ododia dwumadie we na ubetumi atie na wahyehye hye ho yie papa konko busa wo ba no se ekwai bi da he utie dwumadie we ya obehu ba bi ekwai no eda kama pa omna samonim asema meka nyina kama Dr. Mahmoud Bawumia Dr. Mahmoud Bawumia o mampani abedi DMB the team no edawuku adabia no onemrantie no ebetena fidi kase we so na Dr. Mahmoud Bawumia ne honsem pakaye economic man no woninim die wosoro nim die wosoro wose wosoro kokuru kwa manyo konye fa franka na manintu yemfa Ghana chanensa se wo ye vice die wo hunu so wo hunu enu ntino ye distia no chanensam dia se ne wo tuko ani ne gas wo bumu ani obema Ghana adwuse from Sompa TV Sompa FM Kumase Sompa Sunyane Sompa Nkranza Tarawan TV enkran da ukuada no dwumadie we no kasafa afidie we nyina so enya asem keto akran wodofo sabre yankon homa so dodo no na ebi ewoka dodo no eno manfo so ewo kire se maso ba kwa kemo ofuso be ma medase se wa mama kwanya sebi penimfo se de be de to one fan to efri papa bi ma minna na se market echewo ya friend na nakwaku maafo one ne yire enu adwantwa asokore mampon hene na naboache dan kwa pen so na papa yi one ne ye adwuma se chiame na naboache ansa debra kumasi ni fa hene so baaye no oni papa ye di dwuma se asokore mampon achiame hene one ne yire enu adwantwa se unamba bia udu asokore mampon na ushioma osi ye boa fere ketecha osi oda o masi okay Yankopon onhira papa no okay oni na busu afo nyina de metimi aka okay
0551 0551 931. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Yo, I'm not saying baby in me. There's a film 88. Yes, kakra me so kan say papa no said dey na what him ti. I tell you the power take. Na ma me be fa no adamfo but no ni me na e phone so. Me kan say no mo ye program bi ni e no great controversy one wa him start. Anytime bia na me wo nachi. E di dakubi ndaso bi tuja na amata hin asem no na nya da kra e di yan se ya to de na de nya da kra o o nya gro ana se se ya to spin to de e pa ya ba no ana ko fa do yi bom ba bibi am pa ya ba e di flo no mu di no e to me manage man e ke and I can't be in there. Na putu ni said no TNT. Na me kana sampa be to ko bia no radio station won mtie. O ko na ku ni mtie Fox sa so what the buy. Na ku ni anbre me wa ho pa na bi wo bia no na me emfa ne currency. Okay, edua kase bi abu kwayem ama eho nyina ayihwe katacho bema. Hello. Udin baby afrefre. Foto bema. Ni na kasa no. Wanya? Bedi de. Ye abranti e free so ba kwe waje afidi aboso. No kwe. Ye tiu. Hello? Yes sir. Ye tiu. Mama madoma mama yako. Kana me ba office abeka me testimony ba me ko ba bi ma me duntam. And so the man tell the yenya papa you say nyame mfa din feyi. Afa din feyi. Stop o bia se be di de Sompa be di de me cha bia. You say also the Sompa be di de. Hello. Udin baby afrefre. Ye femina na kokodo me kasa fro Aboagye compost. Bemena wadaruma yentie o. Oh, nyamera ho akatachie na wafasi akasa mambe ankasa. Me hu se ewiase wo enipa wu nenso ye se katremampro. Okay. Raho emante ekasem chem na me wosirem o kasem no TV so. Man time na papa we na me fa ne crime ye me be yi ha kwajo ja. Kwajo hane papa. Hello. Yee. Yee. Ayere. Afidi. Ayere. Afidi. Ayere. Afidi. Lele. Kachika. Ya tuato. Oba, ndiye dia makoya sori planeta. The question. Nya sori planeta ka be dai. Ofa pacho se. Ka be dai. Ka be from ni get here na ya gendi ho kakra ani wushi. Yo ani no mo asamwa. Na this year no you give me some more to trash ana ibetimi don si maye da be untimi hunu gari mfa nya yi emma because the man is being in stand man sir because in yam lantia so many things ready but no me maye wo mu ni ati adumo oyibo mo tabi bi wa pa chimo ya ba fa ya maye oba ko ya mi so bi so ko ni apa da bi ani fa mi Nigeria mi America na pa ko di mi tan bi wa mo ko di so apa nyam ba ma mi ta ba ba ni ta je te apa di mi ti mi bi etum ndi ko shi ya za mi ha shi ni ta half na me sa pa we di o sa ta na mu ya sa na me so fo the pe club we na me sa pa the club o di baby ma me mo ti na na o ni cha si ya ni ku yo and then the people na pata ya you know si kani ya se na we ni fie you know show and not power smoke upon this
Okay. Hello. Hello, for Mamilia. For me, man, I beg your phone in a Ya Joso. I tell you, Mamma Yako. Ghana, mine, Asante mine. Munina, Master Moya, at not be junior, but papa, ni woo for front. Make what you and send a minimum amenity fee. Na me beg you memo or bet fair. And I mean, because I be what your way. A chair me office or why, I wanna, you mean, when you're every day and when this is a feedback. Now, get a chair you will be at. That me penance and pan so or bass on by. But I as we take. What can sim be said, there may be. And an ere aqua fampana, and then I bet that dime back while mutimu. And no bear man, they are some never tune in Miss Annie and Empana. No, so catch them ranting, them ranting. I do obey their made it, let me chikusia. Now, cousin, we miss Miss Ray, and I'm said that for you share one and a knife for Munina. It did not make papa nasem. I'm a penasem pa so. Oba hey, Miss na Jubia so meant me and to me now Miss Nancy wa me reveleta. Oh. And the corner crazy. Me said that fox me kotiano. To take a grad me said that was our mum prince. I know for you do mamunina. And the papa ne de Ghana Maya Sante Mai. Try the pa. The radin se munina den. In 24 say that they bua. For a DC9. A bonfire say, rather made you man and check and I make it. I mean, okay. If you can see be a book, ama a honina, I feel Shadrach and you, a mid developer. Some party day, or my fisher sign on mammy. Yasem Ketua cry. Hello. Oforisuo. Ye. My chair. My just so my journey. Kachana hoye. Come pa. Ndwe drobosan. Ene ya maye ni maye ho yako. Na kakra meka na sebe bia kachocho be ma wo bia no. E wa dem fa na kra in eyi. Omo ni baby pa, ni so wa mani baby papa abda. Nenso onko so amani baby pa enla. In fact, kachocho be ma efa me se ne ba. Study program is so quiet, and then you see pain no, and then you size no. And so, how I pay, see anyway, dear grapha, anyway, dear names to me. No, my program no quiet the cake. Mekai say a group maybe now or monone, you can't say, or stop for car say, or my baba is a baby, I'm a dear. Now, man, say he make a tell me say, Nation and no more by my more crying. Or about the Siam is run about STZ or more. The last time any man say he make a fire, that was Friday and on the last program I warrior. A man saying the man of the master by and I break your car say, there be on him every Baba Monday. And I suffer there be any my drum funny the name of another. Sana a yankadi moano. Into me can a say the mechanical man to him, a radin fan and currency ye. Or cordier, let me legacy me dear. It take place, I will let cheat. The mechanical say radin fan a crap in ye. The Miami now almost struggling. A man to fan cloud. Miami now out of this one and go super. And then, Nelson Sono, the radical and our year. Okay, ya for last call, na you could for 27. Ewo match and man 88. See a secretary ma empro dia. Na you could for 27 if you say, oh, penny pa. Eh, hello. Hello. Udi baby a free last caller. Kaya
oh, down hokakra. Hello. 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 Yet you. Yeah. Oh. Hani adu ofre no enyina ebesie. Na ye ka kire ye tiefo enyina ese. Sabre no karacha bema na futusem ene ne mfonyini no ene shoe a woyeye no ye wo bi won pawa so ebe kakra no ye be kunchire bi agum pawa so wa wo hia bibia no na waba ababa be tobi na enwoma akonkai e de amawo enoti abrewatia ye numbers no fatu dwa na afi yemfa video no bi entum futusem a katacho bema editu adasa no yemfa bi entum na okay abrewatia ofoso bema obi a wo ha obi a person de beda Asem Mpe Nipa dwumadie fo no eno an sa wo fra 0546 883287 0546 883287 and 0243 58 another 5878 0243 585878 and 0452 095593 0552 095593 emu bia be frɛ bia na ye beje so masala koba baby owo bia na ye nchia no wo se yade a ono so da adwumaru ase se ba ye ketacho na abna tuntum na yere ba kono no ni nkonwa yere ba ono so agya no ho nti Crystal V mu nyina wa broche diaspora group no nyina so mu kan ho na ye de dwumenti ye na wonom nyina so fo so ye nkwa na ye nkotie nyansasem ne abasem na ye mfa mo ye okay ansa na ye be kono ye beda wo bibia ase afimuni na ye papa gya ye hokọ ye no mo agye ye yoyoyo ne ababa amasabre afi asako abetwen ye beda wo bibia ase ye kọ ye kotie kada chow afutusem no ebi Obrebia chubu obrebia chubu tete hey yebeko nantia ini yebo akatacho papa wo marriage show wada show nana wo mabedi denya ele atu ya rehui nantia ini yebo akatacho papa wo marriage show adiacho nana wo mabedi denya ele atu ye nisue omo not na say osofot na say ohinere owusuni Oforisuo Asem Aboagye na yehu say ampa say onipa wo baby kwa obi ebisa yesem rantie ni ho atoye nso fi sem woye bia ni ho tofi akwa ose woni udi nkomo o mine senka woni okra wasembika akiola school fees Rocky Junior Getrini Godfred David ni ma woni ni boama kesini akosia yeswa susi kanton nantie ye boa katacho papa wo marriage show wada show na uma medidena ele atu ya rehui nantie ye boa katacho papa wo marriage show adiacho na uma medidena ele atu ye nisui there are one media mobilia yako Saki ene skuku ajando Akosia Kadibi Abu Dhabi PK Atapo Kuni Apostle Michael Agumia Sante Benedict Varaz Victoria Mr. Michael Luther Kina Brandt Yeni Odi for Samuel Mama Sarah Koba Sewa Frewa Cho Papa Antia Inye Yeboa Katacho Papa wo marriage show wada show na uma medidena ele atu ya rehui nantia inye yebo akatacho Papa wo marriage show adiacho na uma medidena ele atu ye nisui metusa la prako
I can feel the Asaba Queen and Fiapin, 1,000 years. Walk on. And he is a Kia. Only the two way up semester of Brebia to Brebia to it's a big oh, Papa will marry for show. Wada show Nana Uma Bedi Dina. And they are to a railway. Nantia, Boa Catacho. Papa will marry for show. Adiacho Nana Uma Bedi Dina. And they are to this way. Omonat Nase, also Fat Nase. Or Hinere, Osei Oforisuo. Asem Aboagye na yehu. Say I'm passe o nipa o baby kwa. Obi ebisa yesem rantie ni ho. Atoye nsofi se moye bia ni ho. Tofi akwa ose woni udi nkomo. O mine senka woni okra wasembika. Akiola school fees Rocky Junior. Getri ni Godfred David ni ma woni ni boama. Kesini akosia yeswa susi kanton nantie ye Aboagye cho Papa will marry show Wada show Nana Uma Bedi Dina and they are to Yarewi nantie ye Aboagye cho Papa will marry show Adiacho Nana Uma Bedi Dina and they are to Yenisui. There are one media mobibia yako Saki Ernest Kukwa Jando Akusha Kadibi Abudiabi PK Atako Kuni Apostle Michael Akumia Sante Benedict Varaz Victoria Mr. Michael Luther Kina Brandt Yenio D for Samuel Mama Sarah Kuba Sewa Frewacho Papa Antia Ye Aboagye cho Papa will marry for show. Wada show Nana Uma Bedi Dina. And they are to Yarewi. Nantia ye Aboagye cho. Papa will marry for show. Adiacho Nana Uma Bedi Dina. And they are to Yenisui. Matusala Krako. I can fear the Asaba Queen and Fiapin. 1,000 years. Walk on. He is a Kia. Obi, I'm a say, well, now Obi, say we are the man. I will dear me do it, young Uncle. The we saw we a fear make I will. Uncle Bonnie Tingo, or Wakazao. No one in Fidu. Above what Mokumunya. No man in Fidu Mukaho. Will be in Fidu Muno. Okay. Sompa. Another music Sir, was a brand, you know, can say, me mammy will hear from my here. And ye be a bema back as a fool movie here. Now, mamma, won't hear a call and son of a funnel. Oh, he ain't in America, and mammy will hear from me. I'm Casa Santa Casa. Oh, David. Oh, here, Bema, no, the mammy will hear from me. And I'll quite yes, and a bema super way. Ah, here. Obisuma ya de nasi gatem ofrika musi ya bob na pa wo neja ya so be ma mo fa na enso fo wi na ye twa no mo fa na de ejem osuma na ya were ho hwe be ma hwe eye ba ebinum twa wo ani eja no ohia o hwe panye ya safo me papa kwa ye mu wo brown region on be kan se ne ba bi egu sia papa ejina ho ne ho wo su kekekeke awosi egu no ho Papa, Monson, Mamma and Tennessee, Monson, Man and Tennessee now, not Nabamaso. No, what Bama so hard, I kick. No, was so sad. Now, Mamma Joji Wabaho. And now, Osei Yaw, Bra. And one knew that on one of them, no say, Asem Nabano. No one of my Tom, my Jessica Canada. And see, Mr. Demako, Okoba, now Ubu dear, now this Canada to the other. And now, man, so Ubunko to you say, no, I do 3.1. Who feed them hot a piano, none who was so nejai. Young friends, you could see so them, young one of Pania with them. Besides, a dear man who was so the giant. It be money banter. Sika.
I have now be making instructions. Move on, na meba. Monja okazene ira brebo he babo ho o se samde minim se bia tina na de o so je be konne she Sompa 93.1 yo he sika so ho kura wo program a utimi ye yi sense hia wo asem American da sika wo na me nya program ntere my program a che da sika wo ho no utimi ye adwuma ni yi ka we ni makodi de ofa yeguso aye kasim ya abranche ne frame me na asem o kan ye no on say o ka se wo ifida dem ho no ma che utek abranche bi busa say ofa maboda mo na hwe na maboda mo aka kire me okay ntina edu ba bi edam on laka na no ano o kan ya jawusu munya ikla na mahunye asem ni free no me se sa no sia wo so munya ma so mampani mahama na ye me sa Yes. Osei omampeni dada jo mahama. Ane na go too deep. Ti say no baby adeda duru no. Ozu. If you are then mo say abranti bi ba so mrante ne mesra wo boa nkrofo boa me. Na adwumadi am ne be say o tim boa me am be che 8 billion. Sekai. Sompa 3.1. Nam say ada. O say utumfo na mampanyema dada mahama o mo de meka 32 billion. Abanje fe bi no. Ai. O mo de meka. Da kase fo nkwa de ne ka. 32 billion ti mante hene wutumaje mamia. Enti da bia no for mante hene watimi akotumfo. Enti said ofa adena si aye you know said e maami kan you know say ya mwane se be having because say ade chan de se be ana go down there one can say bisa wa ha first time oba ha say the way no si ni di komo no ye hu say e bisa ha no but say anwumre ye program ya hu say me sorry sisi e osu ya usum nyai ka che man chen se munyai ma hu ade kodia e ha me na am say hwan wo se John Mahama o man tani dada John Mahama nti I'm sad no kosoro yankwara asem yesi magician bia boy for guess ne se be kwa kwaje for guess se mi no 2 shillings you na be kwaje for guess no akwaje ye da o my father bi se we ya na de abo wani na wa fa bo nketo amiensa o ko na ga ni gina ha na wa to abo no o dan ani hu ni na o signal so mra na o di wachi sa na the pada no boy ni me na madam for back na me pada no doso when am fa abo na me to boro me yemiensa ana wutwa ye no si eh na ade ni no mo da me fom am say me o ya me bu ai almost me am ko bro back ye fe na afra kuma bro no ai ni nuano ne wo fa no na ebe o we ade ode akwa ko to twede abede mini ya twema zi ya twema sama ko ni nuano manyini na me no mu twa kure hu sia krik wa fa o bonchiro kata janka sa wa be so chobuku bablo ba ku ya ko afu mu ya no ngo bi kokun nenu ka o se ye dai o se o ba ne akra ne maame mu di ka wafu mu ana mo ko na me hu ni ni akuma bi nam se ajule we no so mo ko afu nam se fine no bo afu ni di se no so ye nyina ya ti ko ketu am ti minim ho area boy na mpa hwe so to le bia no ba sia wo bi ofre afu mu ba na o ko me so me ko ti adro ha se ke nkura me hwe nkura atade ye se me so nya ko afu mu afi obai so ko ya me duru afum ho no mo so mo aso ja ho ni ade de ho na metwe gina e o be da afre no sabre mo ba fun ni ho o be da na be fre no je se bi anka na ni be to so wo wure mo ba bi no asignal on so na ni be to so e na me fa say ya do fu no na asase akanda na me fa wura na fofon no mu me nam ho na se me hu ko kan wura na e wo so sa na ne papa ehun onso so ni tu no wabum na wa yi abobara sisi odua so sa no friend baba ha kwaku fa tu no be me aboa bi aba ha
Masa, obey Udjana Cassia, a hobby was so Cassie. Any a paper no base you too. Dear Semi Unity. Hey, share. Masa, when you would not better overcoat. So, who will be a horse or no? And now, Okasa would Janan Swa, Obacasa, what in the Janano? How to him, I would to him, who not one water, who him what. I don't pay out. I say we are making a Summer Sunday. And I don't pay out. Now, better. Walk out better, won't pay out and I'll better. Hey, now, I say, can't for 200 men. I'm Bobby a gunner. How is it? Son of Cram, you can send me in a fast. One count when I want to. One sign. I just don't know. Swallow. Me pay him some pamia, pachomia. No, sir, go by there. I'm so maybe. So, Nammy was some kind of kind of graduate. Obaba engine and buy. Over the market. Uber to me about so. And then Yamia says, Yamima, Kukudua, with the paja. None ma meaning. Many again and tell Asem. And Papa no questions who put to me. They say, when you make rubber boy. No, mammy, ready. Nah, mamma, send me the gentleman. Now we say, we were near Bonibia. Now again, they went to me and Cassa. There's some now. Oh, sir. Froco. Wow. Okay. I was a 40 Babako, no bread. Until you know, Radino. I said, Nema, that dining in action. Said the young Rade. Some war a tier for a futu seminal, a war. And you may be a honor moi, sir, or bar Eddie Bema and my Bema Jedum. And so, yeah, warrior, need to for Malcolm New Malcolm, Yahoo, and I'm more. Near me, Gacy Pan or San and Yemen Numbis or her, or Bema did you about, or Banny Jedum cry. And on home contact and near being. And Yemen Numbia, a ma, a warrior tip Beman to say, yea. Eh, nyazani mame ba yeni ye, said your mame ba yeni ye. Me praja hokra na me kokra. Hokra de Matiegu baby kura. 93.1. Number 1. Me ka kuratwe. Na kuratwe na ewumu mienu. Kuratwe hunu. Kuratwe hunu. Hunzu wajedi bekonto. Oh, omo kuratwe hunu. Sa oba twe kura eye jeni upa no a ya na ne nkuma afo ne nsene nyina ata na chi ababa wa we nkuwa de empene emma no kwakura wi ya wa ye ba chansi ya nkrofo nyina didi mu emma no kwakura na emom eto da bi na se oba na otwe kura twe hunu a ya na ne nkuma afo ne nsene mu dwa oh adai ni pass mercy kura de ni nua pa ada na kura so wudi ho wo sa kura twe hunu ama be ma aye asetena ti be mani su se wi wo kire mu ba bia sa chichina won plano no hey ha bine okay number 2 meba wajuma me se meba wajuma meba mo panyin ho hey Azan me kaya manuisi ya kwa dadi nto kwa baru. Kata junya nto kwa mwone zioni mbeko. Me ukaya mbere wa simbeke nini. Mbere wa nini. Ebi atuwana. Yaba ubidi wasa mbiyaba. Yeah, meba wajuma. Meba wajuma penye ho. Na Sompa. Na kwa nyina si ani muhazi na wa yedo ngao. Pa hoja mo juma penye no wa wa hene. Na ade je so kumede eh sa oba ko ba ma dwumam e ko dwojo no gu nani mu ase a
Egensi. Number 3, attack. Where the Oma were you the dem was a MP. Not to promote to Safwa. Was a messing. Oh, hey. Yeah, see a general meeting. The bed, now, yes, I know. Was a messing MP. We train a crown which in some was said to assume him her. I do a mempedia way and no. Mempedia Obama me wolf was it coming? Fasafan, mammy. Messing Fasafan, mount. Oh. Wow. Eh, what's you mobile phone friend and Kajiphobia or mobile phone attraction or fire in a doom and answer. Yeah, what you for here? Multi new site. Ha. Or say, Messay, Mempi, attack a bomb, unnecessary attack. Take a bemasa, not your walk with you be or no, not yes, I am my peer who pin cry who could chase guess it. Sata kibono. Ma bema humete papa. Number 4. Duyabo. Unnecessary duyabo. Duyabo no unyabo se hejire. Onse nom unkuma fo bema ninu mema nom nyina. Ubi agesiu. So ba wase wade betine ni so se wei na one support wa wade mu bi wa de duyabo. Because Duano say about what they said will be the 2 actually also. Napa. Asem Enti Duabo Oba say Oma when you Duabo one. I do bemeja. I want anything and to say ring. Sir, a yene kwanso, ana enyene kwanso. Number 5. See, we see Carmen, my family from Mount. Yeah. Toda bia no bi dia o. Omuna Samoa. Toda bi kura adwuma musika. Esa de a chen wode kro. Abranti bi ka chen mo so bi be advert. No this karama me. Na me akoto fie. Me yere se wate se me de sika mamu obi sika nti wo se ma fa sika me mfa maw. Ukumi kura me mfa maw. Bi de bi na sembeba. And then my three mammy, a chain woman, I am a C55 as one say. Oh, mammy, and then Kwan, I made you. I Asem I was your for. You are say, yeah. Then this say, you are say, I had then, eh? Mostly I had day. Bet yes, oh, me too many we are na say young can say kura. Shall I say? Eti ne kosu we are nti ne papa mu ano no. Bet ye me be asio. Enti see ya de ekono ana. Odi fo Yeremia wasala mboto afi afa nyinam eneso afutu sam ya ho afutu sam no enne no obi ama bibia ha no enim se atuate dom bebem enne afutu sam no nipa ba ya highly aggressive abusa for enne ya baka hide and seek in marriage aware fo atete me de we atel emma hunu we hide and seek in marriage etutu awade ahwe fom say popora awade bia hide and seek wo mu no oba bia wo no kunu mu di hide and seek ateta na siesia bia de ade esiere yonko wo wende pa na eba awade ni mu aware for de ne masiesie won ho no aware no eyete ase ewu me ka so plane ode promu ne ma sem ma wo ho ka ne hunu ne awoye biye mu ma ne hunu ana me ka se nasma me de ba no eba ya sem so me de me ka wi ma wie me ka wie kura so me pon ya me ko fie sesi
Sa me ana me baby amekwa kwose ansa na makofi kata chope so kojo so wo kojo so sei chasi wa ko gun so sisi na esi na afi washroom by was ha ko gun so live ya menyesha let your partner know whatever you are doing. Number 1, our ni wouldn't kwan say with the password but two phones so abra we didn't password no. Pay. Kaka pay bu pay. What the password that two phones so. Fine. Say be akwa fire fetch metiase. But let your wife know the password. Ma wukunu hunu password that phone so. Sawa mena huna we are criminal. Yeah, na make cancel say they marry insano. Hwe. Name is Rohan. Ya binu poche ni hwe mi no. Kai. Asobaya na. Hey. Ha. Wouldn't who can say we save oba number with Bemedini. Obey. Some people are doing that. Meme be save a medi with Memedini. Or the Bemedini na kwaso and so your ba. Obi cross even in pretty low battery. And a boom one, a mass was hey, oh, low battery, but yeah, when you call. Sa wa ba so di kwan se what the Bemedin, what the bed ni save Bemedin. Pay maka. Wouldn't kwan se ubenya call oba na bema ubenya call ewo be wo yire ewo dem ho ana ukru wo dem ho na odipotie call no low tone esa wo de tone loud speaker hwe ana mra me se no ebinum na enyam yeti dem ha no hwe na o ka se yedi agoro esa se what the phone no too loud so you know what especially when you are talking to your ex. So we are on the jaye and on no kasa. Esa to what they too loud. So who could na jaye na na kasa. Esa who could ne take kasa ni bie maka. Ayo na de ye na ochire do. Ba me masa de ya so na ochire do. Okay. I wish you for yanku yanim bio. And tantem so. Sir. Wona we yere with them, wona ukunu with them. Wunya call and they say we di pie kotie. Eye criminal, eye illegal call. Adena wo call no so awode e pie kotie. As a businessman. Ana umia no, obi nya call ana ne nsa da tone no so ayi no so. Loud and low no umia. Because phone no be o enwunu. I want for to be top road to see. And many be see there see won kunu no. Ana de anya yo. Me anu what in ochedo. Bema na wo ba woni kwan se we see that this year wo yere. Ana woni kwan se we stop road to this year ukuna na wo yere. Pay because there's a sudden death. Enfumuwo ho. We yes I we pida wo yere na wo mani nyina. We di wo bro. Somebody will take their building for nothing. Yempe na me pese me surprise wo why surprise oba wi an why ade ni kuna chi ne wo chi ne wo se na ka me surprise wo. Last but not the least, sir, you should let your wife or husband know wherever you are going in the evening. And you mre ana bribia upia tell your wife I'm going here or there. Utimenka. Because baby I call you illegal. Kai, what you mean there? Video se na futu ne jade. Asam na nya binu mudanna. Nanso de no papa na nkonya. Kapeta ne na nkwase ne. Misi ha tia mu pi. Me modofo pa amrantie ne yebo afadika tetobema. Tetobema ma transmit production team no aba. Oforisuo bema one kantan krankan. Bema usu wana ba. School fees wo studio ho. School fees. Also the school fees. I've heard friends say you be school and school fees na usu. Gaza where your friends say the school fees better no.
bema wasoro pa bema wasoro pa ane bema wutimi de nsa ba ko bie blazia ai urade bema de nsa ba ko bie blazia una hedi pa hwe wasoro wo bia che hwe sa wono oba na bema urade mu a de otimi ye de ye bia wa ya che maka Sompa 93.1 Onimi ye sa juma no osua ya wapon ho da ei be ma timi ne saba ko pre no bie blazer adentira na be ma kura ko bie blazer ya be ya be ma kanye ba yi o wote ho na ze obi na ona de ball no nyam na de ball ba blazer no ona de ball wo ba no wo se kai omo ye kwa e shop no omo na e ba nso ye dai ye no mbonsa ho Bema nese ubi. Ena mese, wadi blazer no bono. Ona de bono. Nyame na me de bono. Atakwan bi so. Oba ne ho ade bia obetimi aye, obo apa. Hwe, oba betimi atore zepum. Enso bema wo ho, bema ono watum. Ambate na nimunya hwese wo se. Betim zepu na benanim ha. Ma o ma yise sanka ubenya kwanka sebe. Udi gufam kwanka bunkotodwe kwan bi so. Enye yise sa katacho. Oh, bema wo de wunya wo de ya. Bema. Okay. Oba wasuru pa ne oba. Do. Mi si hatia mu pi. Where do I? One for Oba wasuru pa. No anything. Ofese uti. Ema ni nyina pese omu. Se waka me ma de ntin wadaro ma. Ema mpinu no. That was guys say be ma otimi de nsa ba ko buy brazier no wasoro pa. Ema no pese omu te omu de wadaro ma. Ema no o metie de. Otina. Oh. Paji kwajo chire. Sompa sa be ko di den wi ya. Ele kere mpakania. Mpakania na. Beman Bekasma. Osei Asante Achimni Bema. Odidi eso wode kane ahwemu. No huru ba bia mreda. Huru ba pekunu. Huru ba bia namda no. Osei yakane. Ahwe duane numu. Asere se yakaka ase. Bekasma so. Ozuro yankwa ware. Oba bia waware bia wasoro. Because nyema eyeso do nyema nko na akwere dem ho. Me na me ka kire wo. Yo kwa dem ho nyina ye so ro ne ma. Uni manga uko. Okay. Awuzafo ana tinga abayire tinga ne. Tinga abayire tinga. Mo tika mu kofie. Yesre nyame shira kosa onfam kudu fia so dwa droba fo a mo de mo radio. Ana madam fu bia fe na adwuma no. Was this the offer ka bia Sompa. The only station I bought test here we as a program as a still a general national. A bit na sembeba. Asemu. I was for. We are say ya. Nanti say we are say kura ayedenya. Mo say ayedey. Betiase. Oh. Mia metuma ni hwe wiase a na sese yanka se kura kire sei enti ne ekosu wiase ya enti ne papa mu ano no beti de me biase o enti se ya de ekono ana odifo Yeremia wasana mboto afi bia fa nyinam abusafo na ya futusem no they all kind of say fayonko pa good friends fayonko na ni wu ade yonko na ni wu asem yonko a watoto na ni awe hey wo ye ko fa sa yonko no bia be ma due wo ye ko fa yonko na ni so ade na ni yase na ni so adwe o ma hwe na ni nwu asem nipa na ni nwu asem ha o hina ye je babo no na mama quotation bi
papa mani abede onipa nanim wasem sa woyira damfo no a damiri fa due obe haw papa sa ukunu kofa yonko nanim wasem a ye oba asma ba mame Proverbs 28 verse 14 asemi wo fabra nipa feriade ye woni ni san ya wawie oh madam fu bia jimisika wode ahwim me kankura wodi di matam ne ma sa wo yonko no feriade ya wonye sada 28 verse 40 first sentence no kwa na me hia okay me hia first sentence no emebu sam tie duonu wotwe ensa so edunan insha no onipa oferiade dada very good for 3 points onyanko potwedu amposi nipa oferiade insha no because ade a woye bia fa de kwam o mampanyi busi a wanya ne ba bi kuri o ka asem bi brofo kasem meta akire mu da o say an unexamined life does not worth living o si nipa bi a woti wiase a won se hunu sade we ebegumani mu ase we aniwu we na se ni monya no wo se wo wukura nkaye some friends are dangerous some friends are dangerous papa hey so nipa etimine na dam for yere da oba ene na dam for kunu da jini fini sem him ya beka waseme de nyama sem na ya na ewrefu I'm very happy say omna samwa wote sa adwum no hey wabo wadam for anson agini kunu wodi dwan to e ba if you say oh kwaku ye boade wa pio na em say de yere se dem ho hey ewrefu bi first gate ya wone na ya gagraga wo say hey ewrefu asa na wote akohoma wo se enso no ena wa betena we o say ewrefu a me pese be ka kire say wo nto kwaku ye bo o ena wiase mu ewe so obi apede ni dompo nso na akwabi koya yesi bi ma ha na dwene pa abrofo no ko bie pipe ama wo omo akura na ase na akoy aye ne ho gaga che se ono ye kura se krachi ya wote brofo na brunino won titwi tinana no ma no pa no bia ja na fu mu kro ya bodwa data le brunini la rover besi ho na ko ya kofa kutu bi kutu ya mommoa ti brunini hunu na no hu se agrate tava ya kwa na betse na ti akwano beche ne brofo na se na bruni no free hungry o man bi wo wiase a fe ne hungry o mo tournament ti kwa no mo bobi na hungry no so o man di beto de cobro for kasem na wo chira se pa so e come hungry I'm hungry come de me good a hungry man is an angry man we are come de no bia good na bruni no esori gina dwemu na Osei, ladies and gentlemen, good morning to you all. Na akwana chese so you na no say the bruni ne sika no oso mamunye na achi. Okay, before I go on to my conversation, I would like to introduce myself to you. No, so said the work and say ansana obeka saro say odan ho adi kiremu. My name is Victor Smith. No say I know achi mu no. Also the Victor Smith. No say I'm a Hungarian. On say will be if you Hungary Hungarian, if you Ghana Ghanaian, if you Nigeria Nigerian. Rian there sa. This is Senegal, no dey case Senegalese. Said the Omana yiko. Okay, was na nanu achi mu ansana obeka saro but what done ho adi kiremu. O boni din no akana